Omo frɛ me ne papa no ne ye kɔ ho. Omo wono wose anya no kra. Kyire no ka no kra sɛ. Eye no kra hyase no wose maame ne bɔ na kankyema. Nti ye kɔ ho kyire no kankyema ne sɛ obi nti ase no. Onoa aduane no otua ne ka boso me so a wotua ne ka. Ti ye kɔ ho kyire no a wo mo wo na na obeka sɛ no kra o ka no kra na wone maame ne neti. Nti me ma no emre no mfa nyaai maame no. Ene papa ne ka sɛ enyemra oba ne bisa wansa na wo me yesi ye mfrɛ ne nkasa no. Ansa na wo pene no aye no ho ade wo se woni obi na ti a wo mpene wo de unse re agem se nya no kre nti oba no nya no kre se woni obi na ti achie waka no kre de akwa akaka che woni pa kre se waware to de wo yira banti wonyai woni ni hweye no se se o kaka nse sia maame ni beku no eno wo so obeku a ade nti na wo ha wo biba tie ne kwan se wo ha no na mse da se sa de amintimi nwale nti onko wale maame no no se woni maame ni hweye enti ba kwa me be kokro no sumpo no me de force bi ena de ko ho no mo na akura ni sika bi kodi ni ho ena me si on face kan ma mo so woni sika na chop woni na odi ama no me fante na me si ani oni me kan de anyamra akura ben sika me ne ba no akura na nya 15 years woni makura ni size mi ana me hwa akura no se metu kwan sei no ne ma di akura ni dwa me ba me se me ne wo papa ne ko ye enti wo ba da na se o se me fa we mro na ma frɛ papa ne phone so se ma di dwa ablo fa ma toton tade ne mpabo anti wo ba no wo de wase an wo hu se sa ade no wo na aye me pesa akura ne benya ho aye die na papa na so sidiem ti a kire me ne wo kuro no so a wo ko ho no mo a me ko ye me ne wo kuro no so a na papa e kwose wo bai ho wo ma da ho so me nton hwe oba no so ne bejai no ai wo kwose wo ma da ena me se papa ne wo ye sesi a wo kwa mo fa chop money to wonti so we na ntumi ntra ne me ntra fa me ko e ma metete me no se bo wo ho me so me ko atade me yenu pe na me de ko ye na ne me fa me ne ma so won fe yenko de me ne ba no ye ko ye na ye duru fosu me papa mo no se wo sign nti me nkofie ena me se me nkwa tete a wo de tete me no me dinkan no wo kan ya ansa nti me nkofie no de me ko me papa mo so ntumi nwale me biem ena papa mo share ne da se wo mra na ye ntrance nkasem na me se saade a wo bra ye be ye obra no wo fasie ye na wo se uniska nti me ma 4 million nti sesi a wo ma ska bi anso ne ho a wo de ama me nti fa ska no ma me na me ne akora ne mfa bi nkotwa duane ni wo se wo niska bi a wo de ma me na wo sign check e de ma me na me se aka lorry fa ye de froka akofie na o ma ye 20 Ghana ne ye de kwanti ade achi na mbe yi ska no ne jama me ne akora ne te hwa me papa mo hye ne da wo mo frɛ no wo so wo ma na me gu me papa so an wo mo frɛ na na obaye na hwɛ wo mo hwɛ siesie na me se ne oyɛ me ne ntimi nware na papa mo hwɛ ya na siesie asɛm no afa me ne te wo na kwa na ekoso sɛ ye friend sɛ nhwɛye ne mo ne eye no papa iba wo ba yemia ye uniam afri me fie me se me hia ofie ha wo ho fi wo ho asen na me se Jesus Christ me na papa na wugu me ne masesa me ti wo me ho fi papa mimi ho fi ni abaye ni nua ba yie no ne sister odi na chi wi e na ne mpra ne ba yie Akoma ejo darling ni ebe me Akoma FM Yamamu akwaba de bakuma 87.9 FM so nunyaba aduana ba was time is up nyamisha papa aduana ba was time aso akuma mu nsembra no aso enu nti Maa Akos great family na just mo share na fans of akuma mu nsem no ma share charity foundation aduana ba time was so fans of Maa Akos ya de Adriana Bassett time was so the time is up and into bomodi anaka ye ho sa what radio no one frequency no ye 87.9 FM 87.9 na just say Akoma FM no na sa wo behwe ye wo TV so de ne na wa woni mo say TV ahodo ni nyina aye deja e wo so eno nti wo betumi ahwe bi e wo Kings TV Papa B TV aka no say krom TV ane Papa B manager 1 mejiache wa wiei sanso na Star TV edem live odo
TV edemu live ena yeni yankasa yenua yene ne kwa nakra na eye onua TV wode betum live enche na watumi ahwa komam nsam dwumade yi bi wo so midin ede Maa Akos awiai efiada eye boja ye ye bo ni akohome enu nti boja ye ene ye fiala utiase en maka kire wo no enu nti bomode anatwe ban wafidie no na bibia ntimi enkoso emayen na Pastor Julius ayekrado wa ha Equia Coco Ewaha, Evangelist Samuel Mensa, Meta friend Evangelist Same, one also Ewa Efihase, and Nuti Bomodia Baby, I will be on your TV, the Atum Live, on your TV, live, multi TV, and so, Ube to me, Asha Media, you be our so, Nebi Bia, Etumiako, so, Eddie Amaudia, Shannon Suma, Miss Abia, you make what would be, and a boy, Chidomia Dantone, Time Herbal Center, what the time about Misha, and KG about Capsus, Abe just so, 21st Clinic, Asiatic. Expert in one Jagris Fertility and Natural Clinic, Home of Babies, and Unti Bomodiana Cornabewo, Isharable Center, one minute the breastman capsules, Abba, AD, and Memaka Jinamupa, Jeffy K Company Limited, Nordic Cafe, Talala, Memani Medro, Winnun Bia, Ebesia, why come, Archer Form Bawas and Yarawabe Jani, Ball Center, Atonswagu Gunyabutio, and Untu Bugum Pema, Bomodiana Bra, Yenum Pemwajuma, Yebeku. Our characteristic ventures, yani ade Zahara Mischa, Niji capsules, Zahara man capsules, and a Hindi about Mr. Rie, Yade Abe Jasso, and Unti Bomodiana Ki and Webie, Facebook Akoma 87.9 FM, and I for Fida, Nansia dia Yatarimusia Brobo, Yetim, and Facebook Bomodiana Shamaye, Bomodiana Shayakoma 87.9 FM, who was so the my young Kunoya was so the Amoya, now we saw was so at the Amani Yonko, now YouTube ya Akoma 879 FM. Akoma 879 FM na Sachibiani Manuel Adams Ma Rose Mo Minubema Francis Weja Branjen Mo na Adriana Ba Ebeneza Mo na chese monso mugusua na mo share bafo na monso mo share ewo ho de ema yenyame ensha papa the information center wa biemu okotwi afetia Big Love Radio ewo Spain won ma biemu ho Mr. Wusu Adum ono na Yoruba pa kwamponsa ba pato kase ai bronze New York one so abiemu ewa Africa market wapa ya enye asam ketua Gary Marvin Hospital or taxi drivers Big Joe ne taxi drivers awodo am wo so abiemu na yakoma ezin so a kwasipo no wono ai emabi tompaboa wo ho wo ma biemu pa nyame enhyamo ewo ho sam so ma biemu a bibia tumi akoso ewo ho edema na dwabe rubag bonwe branch wo mo fa komam nsam dwumade ani agro asase je so menya was Maa Akos wa biem na msibitwa polisa wiei ena Andrews anamanje empatase shoemaker wono so edemu pa Akoma Golden Ladies ye mame Joyce Amsterdam nyame yadomu a enche March ene ye bepa Akoma Golden Ladies wontoma Amsterdam enu nti obi bia da nei wo pesa wode wo kodom Akoma Golden Ladies Amsterdam no wo betumi afre 00316841138339 00316841138339 wo fra Mama Joyce abajo so Amsterdam na won so wodo ho akobokuwa yi Akoma Golden Ladies so ena eye Nikita Pizarro ai na Nikita so oginamu a de emu den papa eno eye Young Millionaires Ladies menua ba Nikita ena fe wonaka nyame enshamo enra ye nua ba Teresa Kunadu Jiadom edi nkomo na wase Peter ya ne mra ne scatter ne de mu ade a chese na brabo no wo so ene scatter de wase ayoyo emema say na chese wo mukura balls. The men with balls, when you call them, they come. Wamua wayana wamu boss na mwano sano. And I will fray one man. Would dip be more obeba? Would dip be more your friend will be fat? And not your friend no fine. And that was a bastidio sase, not just all was some cat. It's a yamra na yama Teresa, and one has some no tofa. Scatter waha on tiebi, not fair yan to Sampamano. Tess, Madam. Waha, Avia Waha, Tess, would you do? Me wapa. Tess is so happy, and I just said,
Woja enough of it, then you jai. Tess, yet you. A batch of me whom boy ye or tiwi. On your boy, yes, scatter. Yes, scatter. Or catch them so open me. And I'm a dinner go home, mamma. And me bush ya for. Or the miko fear and me quotes 9. A man yin say by what's meaning to no young ready so or no babel. And I miss me see me yin too. I feel I and Tokawa meaning me and winter. Na krano na tama menyem so 4 months obomi ade bobo mani achi sei ma Canada so da ho na me se ne sade me kwota me ma me nchen na ma wo na o si yo na me koy a wa mele me 1000 kopem se me wu akra na akra nya 6 months na ono asa be pa ma chew se me mbra ne entra se ne hwa akra na me si yo na me sa bai me sa anyim we se nsu wo se me sa anyim na me se me nyim eno so akasa bai ana o sa pam na me kofie ne de na me anu nukwe ni wo hwe me but akra no kwoti twa no no aya asema ma no bosume no ntwa akra no kwoti na me kofie na me kofa ne fon na me de komo obi agi 100 cedis ko twa akra no kwoti na me se ofa 100 cedis ni mla ansana me de fon na ma no o se won fa ma anunti nkra no on hwe o mu bi anunti na wie mu hu me wa oh okay na wo se wo hia scatter wo henefa Ishia no Kenya se na wo yadan meton kosua ti wo de kosua koye se wanyama wana wo tobi no to kosua ne bia na ade hu no no mu tobi ana me di hu no okay na wo scatter no na wo so ye abranti a wo ne bobra ebeye me ba chan dia na hu no won ho na me nim se de o siti ende obeboa me no what to say wo ohoahoa ohu foforo na wo hoahoa nti wo be ye wa adwen se odo wa ama bai no no wo an sensembe no keka de no ototo ma wo de na no me don to hwe mame won to hwe mame wo ka de hoahoa me pese ye hu no that's secret o ka kire me se obe wale me na me see you mate na no aso aware ba cho de bi na wo pa aware sa abra no ba cho de bi na de ntira be ma ne ka se me ware o nti e ma wo ti ase ma no sa na wo so aware a obi ka so obe ware wa you don't give in nti dia no kan ya me ware me so awade no wa give in anu ya ma me mistake ya me ye no da bia mo ye sweet mistake me mistake ya me ye no se me ti ase ma no kama anti ase anka se ne enka enru sei abranti a wa hia wo wa kan sam wede ama wo kra wo so aware na so ne nsam wo kan ya ma wo ko adro aware no wati ase ma no so won ko ware ma ye wansa meto sempa ma no edien na oye one edien ne se ya obo wo ede buo sepentu watwa wa ha ebo no de bo wo die ne se ya die na ya na de ntokwa ne ba mama me pa che wo ono okasa o mu obi nka bi nyinsa no nso de na me simi yin wuda nti no wonte ase ebi okro otimi hwum be 5 na afi no oba fie oba sa na me simi ne eku because e ho na ye tie na yenwulam me nko a me na me baketo an ko we gyan ye wo no ma obeba na se bibia ye ya na no wo koka ne se na de kire me maame nti oba na se me ne ka sa asem na onte ase na adane ntokwa na adane ntokwa na wono wakono waboro no waboro na report na ma police ya pai wani mark ne da ho adan one report na ma police Akoma FM adan be ma buru sei pa mark ne da ho mehu adanse ye wo ho mebisa no die ntia wo bo wo de buo bo no e bo sama ne pa sabre na wonye mu ana na menyim na wonye wo first and second born first born no adan one report na ma police mama na me so obesesa second one we nso sa wo sa bo me sa me mo we wo de ayi no proud no e de wo ya ayi no e na de boss na me mo we ni tu ye obi aye madance ni mani achi nyina honhono ye busa wo no ankasa e ma me bra mu nyina ba no so se nkomo ne ba beku but me ma me na sa adwedwe wo makoma e no mu ko fie ni o se obebre mi sika ma me de akọ hospital me hye na anim a wa ama me bi na eno no awo kan no ye bra no wawo ba ko no ana no wawo mienu sa ebo no eno no ye first one second one we die e na make us wo tu mi mo we no first one no so no pa mani achi aden na wo wie ye no won se be ma wo ye violent or ye abusive husband we abusive boyfriend
na waye wo say ya wi a wa wo baako aden na want na wo ba bie still wo sign de na chie me mistake no Teresa madam aden na wo sign de na chie because obetumi akụ me ma me kai me ma me kan ni nyina kyerɛ me na wɔsema me ndi na chi na boy no oni suban na me ma me de bia wɔka bla yi kura be di adanse a me ma me waka ama na ti bida ebre ban na me pese me so ebre ban bra wo mienu yi ana da bi me wo baako no me ma me kan me ntie na msa di na chi na me ne na akɔ wo we sei ne nso asa ade na no wo ye ma wo pa na so ani anti wo ma me ehunu bibi wa branti a wo ne nante ho na wo kan ya wanfi ade na wo ye ma wo a na wo nti ne ho ma na nso mani but na akora na nti ana na me di na chi na me pese nka me ne mienu nyina hya akora but no no nso mmoa enu nti ana na me di na chi wa oda me ba sha ma wo baako before wo ko shia scatter no wa wo ma wo baako oba na papa we me ba cho wo duase me ba sha okay ma me to sempa mascata na de scatter beka no enu ne bebie ensem wani so ama ye hunu scatter me mo akwa ba so wo ya de okay wo die ni wo mpra no unya nware no ahu woni na transfer zai be 4 years ni okay ye hwe waka ensem bebre se wote de oka ye no ade asam na wo ka fa ho wo ba wo hia ne foforo wo be ware no wanyinsan wo se onyimu ma mimi se we ansa wo se ebro aka se yinyinsan ni guo no wo se die enti e na yinyinsan ni gu o se onyanya ready tie wa ha onyanya ready wo se scatter so onyanya dan enya ready onyanya ready so obey dan one me benyam one obanyam but one wo dan so na o hye condom ba cho da bi obi a wanya ready so one ba banyam wase ba pe one wo dan so an hye condom scatter ma what you asem na o kan ye no ba cho mate pa e di asem na wo ka das ya kasa mem ba cho asem de o ka de se enya nukure chire ndi enti enya nukure be chire baako ba cho ma wo baako afina medical hwe akola we na ni sister na me hunu de me busa ni sister se ni nua de me pena asem me se awole wo ye free ana na o ka chem se nse o engage ana mpese o kan kure chem me mpese me fa no e chire de na ntokwa be si obi abeka se meji na yere asem bebre de me mpese awe no si o onye kuno but on ka chem se wo woda but later on afina ba be hwe akola no afina mine na edi nkomo no se mi akọ hwe ni mami na wodi mi akọ le ko hwe ni mami but anya mi nkọ na mi ko mine you know mi braba ko ze kro oni kruma na mi ko mine na edi nkomo ni mami ho ni bra sister na ni sister mu ho na mu di nkomo sa na ni mami su se ampa wo ba ko but onye ekunu unim ayi yenim sa wonya nti wutwi no emu na ho pa nti se wamie wanum ankasa ebe fefa nkrofo asom o mo ntehwe mate nti bie wanum neka na yanti ne ye pa ba cho nyahwe no mami se wo ba ko but onye ekunu bia ba se me ye ready se me be ole no bia problem bia ni ho me see you na mi bra ka se minyanu na betina park no so abobo ba echiri for the mo fa ani ahwe ade obonti park no so see you se mo ka na asori akọ se later on the na o start me ho aba bebia ya na mi na ati se mi na ati sa se mi nim se wanyam ba nun ka sa de nim se wanyam ana me ka chin se wanyam no si sa no se ade na se mi nim se wanyam na pene hwe se busumi we de na ba de se ebetwam de obe hwe se na message de ebe ba na emba na otwe sa ba de afi na oka na so obe ye egu nso da bi oso obe ye egu oso obe ye egu tell so ye ntrasa wo de ato aso so ye wo fa obe wo mani sa dia no mi pese masu kura na ti se eye no when say me traditional on pesa we no but no mine na aka
later on there minimum later on the no be catch me say I dey na say ba mi pese kura mi fa me ni ahwe kura mi say asay yo say moja ba o say yo mati ba minim enfa on new or fast car akokoto sadro no akire there so o say ya dey awie that na onyem there mi na ni star mu nyina e free pa ahwe de me hwe o mu pa all right fine akire there afina amafo there okokoto adu oni ho there se mu ba na osori anopa bia na osori akọ ni mami ho osori anopa employ baby na oda kran so there on pray kran on chance de o didi wo mu kran na me didi wo mu kran that means osori de na fa chance na ahuruguru there o yes awe na me kan didi atema ba kasakasa me kran me nipa na bufo ahye me de mintimi ye adwuma na mintimi tina ho na osori akọ de say me discan to you know speaker na say o edemo akire na guess miensa na mo ba say mo hwe mamiti guess miensa ba ho omo say wo hwe mamiti den omo say o omo otos mienu de miensa de me bu say omo say den na ko so omo say odinika say omo say 40 Ghana den na oto ni pa kro de wonka okay fine first I've not say yeah there waka me say me fast come no ko akoto do no say yeah then me say sasa mu ye onka oh yes I will cry ma mi cry by luck o say mi fa mesika man me refisa e no o say mi fans kama no koto dro no benum no say ye me say won say nse no mi say I will cry there me mpe fine mi ne ho na mami mu mi pese before beba adem mi mpe enugwase asem de na me ka je mi say okay nyambo ochi na be kokrum be kwa ba na mi ma o muska na muti ma say mu ko mo muska no mo de akweda yin o say edo de o de asa yin say no o kokko free wo ko free adro no benum say yin say no awa hinefa pharmacy benum free no sa no mate anya pharmacy krampo ni pa kro na free na krum minimum ni pa kro efi kran de anu ankasa na media hu mami no anu ankasa na oni mu mehu mami no na metwe muska de ansa ena metia no say me mpesa awe ade no ye ba lock ade no ye say de kran ebe be fenti mi o me krum nyi se no ko say o say no abe fenti mi pa fine mi ne neti na me ka chin say de na obeto o say obeto ko sia na me ko Africa sia o sister bi o friend sister Christy na me ko Africa ko sia no 2 million ade man I say ade enche me de me hye me djuma anu wa da how hwe me me use kama no tojo ni ade no de un super business na ye na me ko free ko sia ma ganu na me djuma for boys amudi amoye de aba ho na mo nyina a start ko sia ade ko chima baska de oba de me busa say ska de fabre me hye me botom me demand because ohia bibi de na de ato ade but me kra me taiba krumpa me hu ade efe me tomanu pa bo atade me tomanu no kasa wa ha wata atale ama me da mani ba cho da bi oso atade ama me da oso me ba cho da bi wo kokrom na se wo hu na atade ne mpaboa na ye ofa me wotimi to bre tadisa me jina ha me nchontro me nchontro ma ade na me yema akola we nyina da se ni nyina ho akora you know akora de ne machi wo se wo ka so ya akora de na chese wa fanda age into machi wo nyam fie sai 22 onya akoda okay mistake no ba ade na me to mama me ti de ana ade na me yema no de abro so nipa de me fa first one mi ne na wo kura de me yes ade ma no da mi yes ade ma no ba no ntina odi bufu aba bufu ahye ho de enu ntina ojai wole na me mfa me nia ada we ho so bebia what me nchem de me ntie kasakasa na yinu biem but no free me ho ko ni mami ho aba minimu de na be ko so minimu na asem aba kasakasa de de tem na oko o washada ato afri ede wo mesadi ho se atade na nyomanema de ba be kasa ho de chire for de mu ti se no na mo ba mo say me dey adi nika okay
minka o mo hwe say ska o hode na medi mo but me ni bi o hwe de me ka che say okay free ni e ma no mo be dan ka wo free nipa de motor force na atade na bedsheet na normal dia or free adia fine sa adia nyina atwam akọ akola we first one no na mine na anyam say meti ho inside na ko be 5 months to 6 months na sa de no ya de on mami asunjwe de na me pese se de me hu ade me pese mine na ntem de se kasakasa na atimi mmienu de ntem na ko ni mami ho na menya daje na hwe ni tentem na bufo bia mba na otima ase kama na okọ na ma hwe no pa na tam wo ho Akoma FM you know tam wo ho osuma nu nua na wa beji tam wo ho osuma nu nua ni staba mo wa beji ade na ope mbi de me ho de enti wo ma me ko ne ma me ho yeah se be ya asumdwe beba ba na menya adaje ahwe no kama oti ho be du time kran de say fine mi nti hwi de enko ba me ho ba che obusani se asembe beba wo kan wo de awiem person no kasa wi owia no obisan question bia ho pe me ho no ba no papa say wa be jiska emi say wa be jiska le problem bia ni ho na twe me ko kuruma ba no me ba na me diska man oti ma se kama na okọ na no wi de minim say enu ankasa na ni ma mi na ni sister de mo ye plan bi ho me underground awokọ en che kura say oba asem kura de oka say ahi say kura de enya media de nti o ha ne hu emi say woni say ade no enya media afi na wo ba abe jiska sa okay mati wo de ko no ko woni ni ma mi asa aba na ni sister mu fast score aba na me ma okunya mu nyina mu chie kama na ni ma mi abusa mi say me riba no pa say obejiska emi say wo ba na me ka chen say me be dwale akọ kroma basisi na nko ebe ma niska ne ma mi aka say me tu hada min didi ne sta so me tu hada min didi na kasakasa ba mi so hwe na wo born anima ne you know ne ba na obodua why ne bodua you know ne ma mi ho ne sta mi no o she original ontina you know akunya so but me ma na akunya ma ne sta na ni mami na ni mami abo na ni mami mi de me nipa na panyinfo hye mi de mbeti bi adi nkomo but mi ntimi ahada hwe onim pa say se me pese me peja me nima na ni sta ni mami abo na ni ma no obo na ni ama no na ne ba na obodua fine se ni menya daje fast kama me ba ana me yere bi o hwe me ba atuan so den na ku no ana na ku mi so anu de emfa me ho na mu kwa mi so mi da ase bye bye a chire de me afri juma me ko amusofo na me ko ka chen se mpacho se mediation bia baba bebusan se die na koso ampa me ko sofo de me refi se o ka chen mi se amusofo dini sofo John no se nista bia wo obi ko yi satam Saturday o se obi ba Monday na me di sasem Akoma that and crowd aka kitu abi obiko afina me kokko hia no na me ko hia no de na o say obe frɛ obi na omo kokko adanasima okoko ka che omo no oba be dani aduabo Akoma FM na meti ho ya adwuma na abobe 9 to 10 enti wo kwa no de na akwa ka che sofo no me kokko ka che ni say mba cho sofo ma sa wona ne ba amu ba be ye bibi o me ho o ma be bodia mpese mba be busa ne se de na wo akire o mu afa nyame asem no si o wa dia bodia se enye na wasi ope ntem dia obe frɛ obi wo asori dem na woni na be kasa dia na obe ka che o mu no mu kokko dani dua ansa afi na obe free enkraba nsi na me sa ko me ba fi ba beti juma aye juma na me kokuma ba na me diskama me senis kama ni sta kono us senis kama wan me senis ka na me min kasa me nanti akọ de 50 Ghana man sa very day ho de na mu suru kakra na above 9 to 10 there score there mo dia ba be bo there mo sa fa sa score we dia sa ba o mo fa squad ba ni mami na ni sta na nu so aka
na musa baba be dani adua that information me we this kakoma omo no ewie ye no e de omo nyina sa ba se adua na ombe boy ye no o se be dani ba be dani adua no na meti ho no musa me free aduma me say o me de adua bo de minim bo but okay na me yi akonya na me yi akonya na free one side na me pie no say me bo me kotoji agufo me say ade na me ye my life mo no na mo ba be ye ma me wo ha na meti ho na mo yi ade ni ma me gina bonti sofo de wonya mine na free chrome bako mine na kakasa bako da anu ntie sofo na oye sa we me say hwe sa na obeka sofo John number na man no won fle no won tie asem wo ho bebreba yen ko enim ana mo ba be dani na mo ba be dani dia ya dia nti o mo be dani dia ko me ba ma me hwe ma me ma ha say na me hwe Teresa wono die pint ne ma wo de scatter ba ha ma ye won shankola no mame won shankora no won hwe wo mu mienu enti ubetumi aka che e de twa to okra scatter e dis ka ma wo ye da ben me hu se enu na ba me hu se won hwe wo mu mantini o ma ye 30 cedis pe enu nko a e na me kofa afo na e ho asem ne ba ye no Manti ni o ma 30 cedis. Eskata o ma ni sika so won fa mankora na nya be say. Bacho. Sa wakase me man 30 cedis manti ni edi. Bacho on kan kure ho. On kan. Me kan kule. Me kan kule. Ada wo fa me be fa afun ni free ha na. Wo ka kire me se ma fa fun na ma nkura ni be nyina bon kokora. Wo taze ma azobi azon flew. Wa wo nwie fo won flew. What's it say? What's the woman 1,000? Meboa. Dabe no be fa phone. We be sa wan we ya no bi anu no me minim ho. Okay. We be sa wan we ya no. Mati. Dabe no be fa phone. Mati, o fa phone no 11 December. Woboa. 11 December mi bacho. Me se woboa. O fa phone no 11 December. Phone dia nti na o fa phone no dia. Me kura me nim adukro na o ma niska o se di nti o fa phone ne say mo ama niska so fa nkotwa akra ne be ma ebra mo bai eduru se ekotwa ne be ma na o ma niska so fa nkotwa mati ho dia that time de o ko kola no me na me ko yi akola mi na me di ne ko hospital mi na me ko twa bibia na di ne ba fi mama de me twa ka start ho na mi nkasa de me ko hospital bay 3 million wa ma miska 1 week wo se asotwe o de ma me no sa 3 million na o chia no hospital ho wo se asotwe o de ma me no 1 week wa ma miska na ade en asotwe sika na o chia ye no sika ben no sa me mama na boka 3 million me so me ko no wa ma me she be sheet na wo se wo de kwaje 3 million mpacho de ene ne sika ben na wo se hospital be me mpacho enu nti wo de twe maso na wo che wa ma me she Scatter ya no kre. Me ba cha. Anya no kre. Ade no you know me nka ne baku de na sunjue ba de ano nti ade na akola na ye adoso bebere nti na me ka sika sem de oka se me man sika de wo boa yemra ne point de se me ko yi bi afri hospital abafi se adano ni ma me aka se akola no min wole akola me ja ne ba ne chi wase me ja ne chi me si yo first one eba wie mini ho second one me ho me pese me betu kwan but me ka chin say first one de na modi ya ma me de second one me kasa me ti ho na me ni mu de na me be ye mama ba cho busan so first one hospital be otia me ba me ko twa scan ni ma me say no your first one and second one second one no ni ma me say me ja in life ma ne ba me si yo na me kokron that time there say o wasoro me pese me fa bu fu one there so ba be there san fufuro aba me kokron sa ba say minim say o wa wie there me ka chen say o si say the mensa there every ni ma me anu api he said ni ma me there intimidate mensa bi fine me sa ka chen say ni sa free ni ma me sa free ni ma me anu api sa na ni ma me aka wo ma no ni ma me so sika dia na ni ma me say si say there mensa ahye nanum ana o bompa say dako there onum say mensa ahye nanum obedi ma me ana o kan life say onim say me benya asam pa wo kroma ha na be ba be boka na say ne ba de o kokko wo de say bi de obewu
Nti ne ba no de pesa me huni. Ayi enkoda no wo hwe wo mo. Me hwe omu pa. Ahwe de me hwe omu. Me ba che wo. So on ka se me hwe omu de. E de bo de ota bom bebre. Na sa bo ha. Ahwe de me hwe omu because me ntimi nya daje. Ati ho didi me ba de na wo ho de me ma oduane de bi. But ade ba ku me de me pani pa cheska. Me pese ni pa cheska. Okay, nti month ni no ose wo ma akra ni ska bosumi. Fine. Ade na me pese me ade nti na o ka se me man ska de. Me kwa yi omo ba afie de. Me tan hwe omo pa. But omo di kasakasa na ntokwa bi apese aba be hia me. Na me call direct me call Nista ho akachi omo se omo pese sunjwe ba me fa me net wo hwe me ba de. Omo ma me asunjwe. Okay. Me di ni ba afri hospital aba. Wo bi fra me se wo ye ni bra panyin wo ye soldier. Say me call hospital dey ka se na me born. Me say I didn't know from me abusa sa akoshi mami. Koshi dey obusa me ofesa obetu aka na. O say nyem hwe. Me hwe say ka kitu de me body me hwe say me nsu na me say me nsu say na wusu ende na wusu. Wo jimi papa. O say be manef enti be ba njai. Enti eya wo ma wo bi friend no threaten. Yes. Mama pa cho da bi. Hey. Recording of phone so. Recording of phone so. And me nanti akọ direct. Say I want to say first of all, ma fear me pa. No na master na na wo ka. Ma fear me pa. Me ma fear we. We. Me ma say first one akola de. Akola we. Omo wo first December 6 December me ni ho me ba na otwe 1 month 1 week me ba ni ma me say me ba me ni ho afina amu wakola me ko mu so fu don akoko ka che ni say you see there me ni ho afi amu wakola but me person no frɛ ma sa wo ma me we ni ho no mo wo akora ya na me ba enti wo ba ye no na me ko mu so fu ho say me pa cho na frɛ ma sa wo ma me na me da na sin ma no me sa apa na cho ka de o body na me twa ka okay fine me yede and so aka che me first say ka de mu bo hospital there 2.8 okay fine na me ho na so fu suma ne ba na mo ko frɛ ne ma me na ni samu ba that ekura me bra panyin de ho me friend no anu so atina fine na ni ma me aba na so fu akirikiri ade ma no no see you fine ka de no obo wo hospital there ana ade nyina ka de no obo 50 million. Hey! Mama, 50 million. Me 4 months no pamo me ma me be fi. Mama share. Wo be di matam. Wa mama share. Palazo kwa me de be kwa akokura no wa mama bi. Enti do 5 million 50 million na me ma me ka no. Me ma me na bless anu de share me. Eno ye second one no. First one no. Enti first one no me ba nyinsem wa hwe. Wa hwe me. Awuye nu musu kwa wa hwe me. Nyinsem wa hwe. From day 1 to 9 months wa hwe. Okay. Ena wo ye no so wa hwe. Wa hwe me. Enti na why na ka che ne sabobo ka 2.8. Ena why so na sabe ka che ne sabobo ka 50 million. Mama wo kreti na adwen se me na me ka che me nka hwe che me ma me ka 50 million na me ti wo bi. Me ti wo bi ono ka che ne se o print so. Obema ne 5 million na ma me se wonche. Ye operation. Me pa che o da bi. Sasa mu so fu na so you know ma sa wono because ade omo ya de me pese ha me me temperature high 4K but later on there na ne danfo aba be ka che me say me ye hokofo nu aka sa mu di ntoko aba asa akofi me fia me anukro na me ka me pe say the body mu bo pa me da benim say me di for there say me busu me dey obeku me first me nim say me di for asem no ma bosu mbeku abeku me uni busu but me fia asa aba ne asa ne chi aba be ka che me say me kokofo nti na mo ye sa we ma me ne da for me fia kokofo nti na mo ye me but later one me busa mo ojiasen omunim de wo ye nyina scatter to bo me ba adie ne wo ye na de pese me hu ne se so won hye ne ma no me so esi bia me kobo mama ne 50 million ka awo 50 million mama wo se say ne sign ne ma no so wo metua akra no hu ne ma nyina me ba che obusa ne se akra ya wo gina ho no sisie watatale ba kwa man ana ketekete no wakokroma to pampers ba ku sei e de abra me se me fa mo akra ne da but baby ana wo kasana say dru baby wo hwe wo pa
me chon to say akola we me any dia me kasa me any dia wan hye me dia na me boa keto an dia wo hye me hospital bill no wo se wo de twima so se me mama na boka sa no 3 million ai I was hospital wo de twima so ti 1 week wa ma me dia wo boa Mrs. Taye madam sini Mrs. Fred wo boa adensi na ni stand na ma me di tia ba me ma me se wo wa tiasia one tiasia e brother nyame aduna ye nyina e be hia wa hase nya adensi na wo du na tia ba wo kwa yie wo kwa yie serious aka wo serious pa nim se wo ma me ye serious anko wo no ko free voter reja be hwe ne nanam wo jimi papa wo ma me ye serious ma de ka school ni de ka o se ka wo jatena fie ma na wa akola de se na asem nyina wo kan de o ya da na ka sa first born nya ne dia ma eno sa wo kan ma kan sa me se ade akra na me be wo no de enya wo ba na na busa sofo jo me bra we na wo o se me se akra na nya ne ba sofo jo ma me pa ne chew se makasa on fa nche me wo bisa ne sa akra na nya ne dia na wo ka se yin se de anya mi de sa na wo ka wo se anya mi de pani nya wo dia wo se anya mi de na me see fine anya mi de de se afina we na ka wo se yin se de anya mi de so fine wo nim se yin se de anya mi de na wo ba be jiska ade wo ye de fine me come so for one me dia samu dia to nanim say be me ntimi fine me 10% ana 20% ade asa yi sa ana me man one day kra na me di kra me nim adwuma de me be ye or the profit ya abrem me kokko ka che so for na o ti sa samu we ato ho say be akire de me hie me ba say no ba be me ana me di ni ko me krom de so oba be di ntoko aba me pesa we ba ukwa ka che so for say Teresa say first born nya wo nya me de na ko frɛ mu na o ba be yi nanum won anim se ampa se ade no anya media okay me ba for frame me ba cha wo frame say obe me ya be report ya man say wo say first born me ba cha wo frame but wo frame nso me ka che so for say da man ka me sa na kire no me ka kire ni say ade akwa na me be wo no de enya wo ba na by one won teaching it wo say me say akwa na nya no the possibility enti so for ma me pa na chew bi wo ho a Akoma yes no so for ma me pa na chew anya se okay me ba na wo hobby ya say adana asem ne se ye no na wo hobby wo betumi ya kire ye se de asem report city se oba no ka se akoda ne nya ne dia ana adan ebia wo hweme wo hweme nti bi sa sa da akra ne nya wo di ya na ma ye hunu na wo hobby ma nya me ni kuremo me ya say ma mi we ni ma me ena ni sister kuno ena ni sister nankasa oma bet amumba have you oma bet na asem no mo oma mba because kasagu fidie ni mama na that very day no cramp no if says kabe wo says kabe wo there ma the first born cramp I will be requesting for DNA test according to the mother of this the mother of the lady the o mama ne se dia now ma ebra o ka say ebra o ka say first born no nye scatter dia no yo mu ko shia impese me say I'm not talking about that straight. The very day that we met at the pastor's church, what happened? According to the mother no, if you were to be me, I will be requesting for DNA test. And I say DNA see ya wo because according to the mother no, the mother na patch say a lady when was someone penafu for bi wo ho. Me mama na ka asasam na chile o mama serious pa number ne man serious now I will just me asamu onimu opa ani akra no ye be ye ni DNA say ya wo moja wo bo hu say asamu onimu obebre pa me nkasa asamu ho ho de seto me nkasa anya ni bawo be omo anu kasa no that is why I'm also bringing that idea na pastor ho pastor ho so for me ho ni mame ho ni sister ho na ni mame ko no na mpacho mame mbisa asem mame mbisa menua we yo busa eba ne sen na ni sister ko no adan wo kan say anka enye ayi bi obebo na so because of say obefia obekachi omo say papa we won hwe no be asem nam wo ma omo sika o ma wan mu sika o ma mami we sika be obefia wonka no kran no why na ka me sister kun ni sister kun ne ka say say scatter ma
Teresa sika Wonka. wo be fia wo meka Ombeka. eyade na ni sister kru no hu ne scatter ma ni sika I don't know them to me today. I'm just a witness. I said come on mudi wo ho no. E na ni sister brother no. Me bacho tell me. Last one no, I dey na year last one no. Wo ba me ho. Say wo ba be disca. Fine. Let me see one up there. Say me nshada ni musika sa but me o 90 Ghana. Me ma 30 anopa job money. Me ma 30 Ghana but me sorry there. Me fa balance there no ho 60 Ghana there. Me ama 2020 ma me juma for. Na mo ye ni ntem ma me no me ko. Me ma 30 cities anopa that very dey offer phone no. Na wo ye there. Na me man 30 cities me so me sorry there. Me sorry there me afa balance ma enti sada no oba ye no wo man 30 cities say anopa say nanko me be kokrum me ba na me man ska afi na me sa man akola you know akola sika me ba we ye wan na gina so ne mama ana ne sister okay hello madam yo oba ye mo ha o nyako na ba to ho ye yo oba nyako madam me asembia ba beto ye ne mo ha say me pa cho yi we ya no mama asana de woni mu fa skata hwa wo ba no so won hwe no wa ma ye hu na mmom me se wo asem na wo beka no ya nyankoda ye so ye pe no kre one emre bi amokoko hia ye no osofo John ho no wo ka che wo mo se wo ba no wo boyfriend dada wo ho yi me ano ansa na Teresa wo boyfriend ansa wo be hia scatter also no boyfriend answer no be share scatter ansa wo be share scatter no dey no one ni kula dai dada now awale no me ba tani e ko wale wo fie ho da boy no ansusu enua ba e na okofa no ni nua ba ma na okofa no na wale na koye didi o wonsi ya ma wale ni guri ansa na me wo fie e no de kaka ene ne wo fa ba say oba be tre me ba no ama na wale na mletem no oba be ye no ho ade it is kata oba no wode ne wo fa ene ba ya dance for e ba ye nsia ene ye tna ase ne ye ka ye ene wode ne ko ye okoda ha no obokoda afi ni yan se wotu akotena wo to akotena no be busumi ni enu ene me so wode ne ne ma ba na buta ne se ade ene wo se ne nyem na kata se nimra metena wo nsia ya kakra so obo bre ni ska that mama apla ne ba no obedu ye 4 days ni kokotwa ne scan apena no wo kotle man ma enua no when si what wa many sika hospital edie yi o ni nyina da me ni amo so onu ni amo so ni kwa so okwo ye no wo mensia ma se mensia plan ni fini ko we san se me de ka o when no wensia hospital be no wensia ropia e fa de no ko ma ne ko wo ye wensia eti ni nyina ti no ma ehunu de ye mu ya ne se ne ba no asa ba oba ya o se ma kata se e ka no obetua wa ye bibia na nse no obetua de ye ne ho na wo so de akoto so fu don we ni ho ne yesu e kwa ti ne wa na so fu ne flame ani e kwa na me si santia wa nyam bosu me ni ensa wa we na ma kola na nya 1.5 edie e ka ma bo no ontua ma me ti ma me ka de se me 10 billion and was say ya nam to okay e ka ni nyina no no obetuo won't you dem on hospital bay no and then for busia me boma ni didi ya ni die ontua what you santa se kla won to bi da after dem wo fia no akọ me bara ko 700 ka 760 adi abase skata se ya ni we no na what dey akabeba akran so e kom nko na eku no o me ni skanta aduane ni mi dani 70 cities ni ma me bani so on fan to aduane ni what dey emu obi ni ba ya ko fe driver ni mo Kenya ase adumam station wo the boy ni ka se si ya de akora ya so unchi ai abere mo hanu ma nu ya no se me bai sanye ada ya was catch say o de me wo a obefa mi fine o wa no ko tna no e de dan mi wo fi am be mo maso what the poor abo me be mo maso ada ya was scatter and abo me and ye ko
eti yakɔɔyɛ no yakɔ akɔso no eti akyire na yɛsa akɔɔyɛ no yɛasa akɔso no yɛka bɛɛti ti no ofia na nsɔfo flɛ ne yɛkɔɔyɛ ɔkɔɔyɛ no ɔse nkɔwani eti yɛkɔ me kɔɔyɛ na nsɔfo de to yɛ no mu no ɛne yɛtena ase ɛne yɛkaeɛ nti yɛtena ase na yɛka biribi awie no sɛ ɔkɔɔ hɔ na wɔɔbo ne saa no ɔno nso de ahometeɛ ɛbɔ ne dua ɔbɛkɔ no ɔba foforɔ hɛ ne deɛ wɔkɔka na wabo no nti sɛ ɔde ahometeɛ bɔ ne dua na sɔfo kaa sɛ nya hwee so wɔbɛhwɛ no o ɔnhwɛ no o yɛnkɔ dane nti wɔkɔɔyɛ sɛ wɔkɔ akɔdane no wɔdane wie ano yɛbaeɛ afei bɛɛ na ɔtwe mmienu no wafa abaayaa na ɔka ne ho ketewa no wɔde ne dwane kɔ anwona ɛna yɛkɔyɛ case na polisifoɔ no fɛn sɛ so wamfa akɔlaa na ama no wɔde ne kɔ a baabi a ɔwɔ bia yɛbɛkyɛ si no ne abaabaa bɛkyɛ no ɛna yɛyɛ nti wɔ mu ara na yɛde afla no a nti yɛne polisifoɔ no kɔɔ fie hɔ no mebɛyɛ kɔm de no obi a wanya mu ɔnidi mema ɛnyɛ bi anaasɛ wɔ mmea mu ɛnyɛ bi ama no a ma ne kɔm nku akɔla bi nti yɛkɔɔ no na wayɛ kɛntɛ bi esi hɔ ɛna meba ne faa kɛntɛ no sɛ saa na ɛteɛ dɛ ɔbɛkɔ akɔtɔ na polisi no mu so na ama ne nkɔ na nsi yɛ na ɔde kɛntɛ no bɛɛ fie ma wode akora ne baeɛ a wobɛba no aba abɛgye wo kɛntɛ no ihu yaa ne sɛ boe yɛakɔka nya ase police station akɔyɛ kɛnsɛ ma bɛwia ne kɛntɛ nti yɛmakyi no bɔɛ no wɔdi matam fi ne naase ma ne so baabi yɛ ne hɔnom a kaka na wɔte hɔ no wantoɔ nam sɛ ɛyɛ meda no ase meba na ama no aba nti meda no ase eti maa bɔyɛ na wɔte hɔ no deɛ wɔyɛ bɔneyɛfoɔ papapapa na ɛyɛ meya sɛ maase awu ɛwɔ ayi ase nti nka mobɛma me mmla na ka nyambo ɛbenabra na nka maba wobɛba yɛte ɛno deɛ yɛdeɛ berɛ hɔ yɛ nyina ɛbɛsɛ hyɛ ne mmom no ma me mi sɛ wo sɛ ɛnyɛ teres ayi nyako madam nyako ma me mi sɛ wo sɛ wonyi ni sɛ saa first born no a woka sɛ woba teresa nyinsan yɛ na awuo mu skata ahwɛ no no wonyi ni sɛ na skata ma wo bayi sika na kana no wɔmɛka nkyerɛ mo na o mani ka esan say mama enam say you want mani sika nti no esi okura no obekọ na ani akura wo ya wo dada mu okọ no de wo ba hye dem hwe di enti a mebi sa osasa me say me makwa akohia bema woni me yanyisan wa hwe me ma wom da menyisan bibia mu wa hwe me na me ma me ahwe me ama ma wowie me ho ayefe na ma se yakwa da ho ba ma na mu dia ma the same guy say one sign me ɛdeɛ na bɛhyɛ no saa ɛka me na me ko fie hɔ na yɛne ne ɛka na no boy na wɔte hɔ no maame bi wɔ hɔ ɔno nso so yɛ sɛbi anwulani maame ne ba hɔ ɔbaeɛ no yɛne ne kyerɛkyerɛ nsɛm mu maame no anti aseɛ kata wɔ sɔle so ɔbɛbɔ me ɛne ɛnyɛ asɛm ketewa eti me ba no mekasa kyerɛ no eti me hu so ɔnyem na me maame ti ɛnu ti na meka sɛ ma nyako yenye hwehwɛmu bi wɔ hɔ yenye hwehwɛmu bi wɔ hɔ ne yɛnhwɛ deɛ because sometimes yɛma no wɔn mu tumi yɛ nneɛma bi a you won't even understand enti deɛ meka sɛ ɔhwɛ no na ebi ya na ɔma wo hu no because ɛdeɛ me bɛrima adi m'ani sɛ na me maame ahwɛ me ama wo ama me ho ayɛ fɛ na de sɛ bɛrima na wodi m'ani no ma se yakɔda wɔ so wɔ ne me na ɛdeɛ na bɛrima ma yɛ saa deɛ no ma me sɛ akɔla no nyim deɛ boy no ɔde ayɛ no wayɛ na duro ɔgo ma me di because ahokyerɛ paa me bɛyi na mu ne ɛkɔm a ɛgye no no me sɛ ma akɔla wɔ sɛ kɔ wo yɛ no me ɛna yɛde ne boy ne phone akɔsi place ɛni adi sika ni akɔtɔ akɔla ne kɔtɔ mu a mi pa akyɛw sɛ busa ne sɛ ɛkɔ aka bɛɛ 3 days to 4 days na bosome baako busa ne sɛ wama ne 1 cedi da. ɛkɔ bɛ sɛn ni wɔn ma ne sika me ba second born no wɔba ɔno na bɛyi ne free hospital maa mi nya ko second born no scatter na bɛyi ne free hospital. ɛkyerɛ deɛ ɔda ne nan so ketewa yi deɛ ne ka kyerɛ me ba ne sɛ. Awo ka na me nkɔ na masa akɔgye ka ato me ho so ma bɛrima kɛtɛtie wei na me ɔba abele wa na bia me sɔle na ma de hospital ka na me tɔn me ntoma na me di tua deɛ me nkɔ nti yɛtrɛ ne kunu ho ana ɔma ne bɛfa ne kɔɔyɛ nti owu wie yɛ no na me ba tani ni no
ekoye eno kokko fa no me ba dia emre ni ntino ya na me pese ye bo ne point second one you scatter be yi ni free hospital enya on ne be yi ni free okay obe yi ni free hospital we ya no wo ba no wo na wo scatter ho wo me ho okay wo yi ni free hospital we yi na oba fie no obre ni sika edi be 3 days no ena oble no 400,000 ya 40 wo mu a 40 cities enti o free be 2 weeks ekono ena oble no 1 million no ano no okay enti ya na me pen kran o say Teresa wo say ebra wo be yi wo free ho no David test enya no just wo say bra obe yi wo free hospital ho no wo ka che so wo na boka 3 million enu ti wo de twa so e free ho no wo ma wo ska mama mpacho busa me say sa oyi me free hospital no o ma me ska 50 million no first born 50 million no mo born kan wo twa mu say Otia mu 70 cities 50 million no when twa kwata mpo twa 70 cities 70 cities when twa boy no na oje kan tu mu so obetua de ai wodi tu mu so obetua oh so woje tu mu so obetua de meaning say wan hwe no ni nyinsai ni na wo ti na age sa kan tu mu eno de say me jitu mu ana be say 50 million mo ka de me dem nya bi eno mo ka 5 million asam de but say dem ni bi but corona time de minister but me betua ma wo mo kakra so for John no ba wo ha say na mo friend so woje ka bi tu mu wo bra 5 million me batobo tie me question answer ne ya no so woje ka bi tu mu wo ho se wo betua de na kire se wonyinsan ye ene na wo mu sa bre no wa hwe no me hwe no pa ehwe dem hwe no ene na eka be na akwaje tu mu no I say like almost you know akolata de almost atade de motor fine atade na ntuma na no ma de but animo de me hu hwe yen kwa anim ehwe de me friko ma ba me to bro atade to bo say ehuru mu bebre hu ba kire wo hwe no emu na ho enti wanya ntoboase akasa na ahuru kuma obi antebe enti sa atade ne ntoma no eno ho kana ogitu mu so betua yes no mo so mo de ye de atade amose akolata de na pampers na no ma de motor de but almost a can na 50 million me say there be but amoka 5 million de bebetua hwenyame anim wonso so mo ho no se wotwa ntra fine wa sha wo busum benya yeah woji de se na wo hwa no me hwe no pa sika se mu de me hwe no pa obeba mama me say menya ko na me ta chaw o ti fa ayi eburo jani ayetutuo no wa de eburo jani na ba mo ko sika kan ho de na sika kan won tin kan ho o cha body ha wa body a anyi ye no o cha mo ko kan ho de na kan ho wei ma mi yase mi ni ekumase na kama base si ya wo ne me kase wei se mi ko ka tira me se se ya de ne kwa ntina ho ana se ba bia I didn't go bia ti e bu na ni ma se a obekumi wan kumi obekumi ba ma mi ti eni ntina me ma akla ne ba ye ni se ba bia mo wait ya criminal case ya threaten kase pa enu ntina dia agesa wo ba ha ne nyina ye san hia ne ehunu ne ba ye enti ma ya ko madam ma ye nhia nyame ya dom a Tuesday no you ba to you asem we ye ya dance e wo se ns kata ba nyame ya dom wo de obi di na chi bai but you wi a wono so ye hia bi mo fa na dance for mo ye pese ba ye one side enti ma nya ko ye be ya wo Tuesday no ma fe wa hima me to wa su be bi yes ya dance mami hunu na me ka se ye nya nkoda ye de ani to fom ne ya hwe asem no de ye no kre scatter 1 point de me de man no ma ye commercial saba ebetumi abase na wo hwe no but na nye hyehyew ebi ho sa ho kire wo eba ne sa ma ye hunu sister na wo so tira se dwene ho because de ye be ma mo aye no wo a wo twa ntro ebe ha dwen se na oma wo sika na wo ma wa wo fo hu na me hunu tobo se na on fa ma wo so a me hu wo hwew enye se de wo si pe no
maye hunu eye 21st clinic wamo ene ye sciatica expert Mr. Obomodia se wotu asiji wim fa namro mu kosu na ase 21st clinic wamo tutu ase deku na bibia ye kama e dia ma yade bia nei etete wo no Obomodia na kwa 21st clinic no mu tutu ase mfidia wamo de sa yade de number 1 ye ne ye wo 21st canteen 7 am pepepe na bono aye ready enkan do me market video den mo kuma se show overseas otafa radio sunyane techima agos no sehwe friend 0540311311 0540311311 21st clinic for bajo so each herbal center ye ne de breastman capsules aba aye purely herbal capsules amema no mu a edi wo makagire mu ye papa bema wa ho de ne kwa formula sperm count be ma wuo wo sori ahemra cha bema ne ntimi sori nyina so no wadura winya ye bestman capsules 2022 enu tututumrika kwa dani eba habme kwalenak misty na ekotobi suhum Hansa Street East Herbal Center one war 0208 288099 0208 288099 na kwato eye bestman capsules na ebi na mom shane suma me say malaria dro ye ba ko pe time about Mr. TIMA ya de brat malaria na so betumi adidi ama ho ato enu akiri keje ye ba capsules so eka time about center for yendro ne ho ebi sim immune system ye pa mroma bi jana asaton so na akwa junction kwalena ka ba dani ba Mr. PF abme ozone scammers apidan chemical ne ba show bia mu benya bi friend 0244 417669 0244 417669 ye bejo so Jagris Fertility and Natural Clinic de ne wo ba ho a wo be wo obia wo enye bonini ya me mo obia se bonini nti wo ye be ma wo nwe ye fra krawa oba ye so ye bonini ma awre ho no kunu nto obasakomu na mo nko Jagris Fertility and Natural Clinic wo no be hwa mo dia ayo si akwan yade no bia wo betu afri ho afi kwan be da ho amanye se no oba mmotumi awo stroke ene yade akaye diabetes ne awotutuo no ne nyina no wo de ba Jagris ye betere tade ama wo ye wa doctor fo mu akukudam abenfo pa ye otu yade ase yagi ehunhum ne honam de ye wadro honam no na honhum so ye de mpaibo pia ye de tawachi adwere kwese memne da ye adwuma Jagris fra no pa no nwatwe kwese anwumre no num na memne da kwa ne pot 2 pm kuma se kroma bohia ye ne adonko factory ne de hwene mu enkran adenta ezie takraze banchi ase so me Mensa Street fra 0543 009445 0543 009445 Jagris was the home of babies. Our friend 0243 4040 83 na bibianya kama Alaska Star Enterprise still original wallpapers papa if you know and into 2022 we studio or barber shop was salon or office one so person why yefa yanu kwa Alaska Star Enterprise was a Maa Akos say hand your original wallpapers and okwa designs ne colors ne jeje moto afi bona atidia installers no monko Alaska utu utobako yadbe mawo for 0554114878 0554114878 Alaska Star Enterprise original wallpapers akache na hifie ne ho Daiwood Eba Hospital ne de Daiwood 360 capsules saba sisi yade ne awututu adro mesawo da Daiwood 360 memanom Daiwood ointment so de ene waposo fatwichi keke wa ba be ma fa bitu ya nenkwasa ho yade Daiwood Eba Mr. Srini na dro no sashini na dro tatahwe malaria onum na ato Daiwood Eba Mr. Daiwood 360 capsules Daiwood ointment Daiwood Eba Mr. benyabi wa heba na famasi show mo frɛ 0244 886437 0244 886437 na chasa yakwa nim achamfo ba yare wanyina ebedwane prekope enu nti ene wobubu agudam nkasa emu na ye oya ukotodwe uspana kodo mesrawa da wanya accident ama abubu agu ho ba bia wonya ya achamfo ba na numbuafo na so sade etie bia no obesori agira wo na me so ene da so bebe ni peduane slogan ria edam efam yade ye twa yade stomach ulcer mesrawa sexual weakness ohia for ba kumasi atonso agogo agwo hospital ne nche hwan ye wotama community system la shibi ye ben ba west club frɛ 0244 083482 0244 083482 ye twa ye ho aba na mu charistic ventures fredro make am for de ma ho enawie ene se wonya zar me chane ne capsules ne bi no mu a white beko gonorrhea beko syphilis beko mesra wada ensansa ne krokro bi egu be ma ho wo ba wo be mu ama ne emergency repia je mpataku wo de wo fa zara
OG capsules na mienu no afa Zahara Misha 3 caps na dia nom ekodi padua ni mu a yade ni na ebekọ Zahara Misha no de eye memedro enya aphrodisiac na mom o ya bema na naturally wa ye mra wo sisi na ye wo ya wo nya Zahara capsules na bi besie obesa ho yade en mienu anapa mienu anwumra hindi e ba Misha de wo diabetes wone mentonchia ana typhoid malaria ni nyina no onom bi ebekọ o kan shi drugstore lane pharmacy chemical shop biamo from 0246 3483 34 0246 3483 34 takwa bentro aduro no eno ane kafefe wase talala ena woma osaka kafefe ne bia bema wo be mehie bema waye mrego no ria ne sefele adokoro wasa dia kokono adokoro be wabaya ene maje srepe ewo akoso akuma enu yade giade enu ntunum kafefe fesiesie ho na ubenya bodane e bakwale na Fredmans apidan kinso akabank wusko bi nkoko smart ebe oboase Jodas mas ewo konongo Fre Harriet Madam Kafefe ewo 0207 183819 0207 183819 ye twa ye ho aba na yeba yabatoso man mema malaria hamo na muntumi ni di na me pese nka me ne mienu nyina sha akora but no omno nso mwa enu ntia na me di na chi what would me ba sha ma wo ba ko before ukoshia scatter no awo ma wo ba ko oba na papa we me ba cho woduase me ba sha okay ma me to sempa mascata na de scatter beka no enu ne bebie ensam wani so ama ye hunu scatter me mo akwa ba so won yade okay udie ni wo mpra no wonya nware no ahu woni na tren fie zai be 4 years ni okay yen hwe waka ensem bebre se wote de oka ye no e de asem na wo ka fa ho wo ba wo hia ne foforo wo be ware no wanyinsen wo si onyimu mami misa we answer wo se ebro aka se yinyinsen ni go no no wase die enti e na yinyinsen ni go o se onyanya ready tie wa ha onyanya ready wo se scatter so onyanya dan enya ready onyanya ready so obey dan one me banyam one obanyam but one wo dan so na o sha condom ba cho da bi obi a wanya ready so one ba banyam wase ba pe one wo dan so an sha condom scatter what you asem na o kan ye no ba chamati ba e di asem na wo ka dasi ya kasa memem pacho asemu de o ka de se enya nukure chire ndi enti enya nukure be chire ba ko bacho ma wo ba ko afina medical hwe akola we na ni sister na me hunu de me busa ni sister se ani nua de me penasem mpese awole wo ye free ana na o ka chem se nse o engage ana mpese o kan kure chemi me mpese me fa no e chire de na ntokwa be si obi abeka se meji na yere asem bebre de me mpese awe na o si onye kuno but on ka chem se wo woda but later on afina ba be hwe akola no afina mine na edi nkomo na o se mi akọ hwe ni mami na wodi mi akọ me ko hwe ni mami but anya mi nko na mi ko mine you know mi braba ko ze kro oni kru ma okay na mi ko mine na edi nkomo ni mami ho ni bra sister na ni sister mu ho na mu di nko sa na ni mami su se ampa wo ba ko but onye ekunu unim ayi yenimsa wonya nti wutwi no emu na ho pa nti se wamie wanum ankasa ebe fefa nkrofo aso mo ntehwe mate nti bie wanum na ka na yanti ne ye pa ba cho nyahwe na mami no mami se wo ba ko but onye ekunu bia ba se me ye ready se me be wole no dia problem bia ni ho me see you na me bra ka se mmenu na betina park no so abobo ba echiri for the mo fa ani ahwe ade obonti park no so see you se mo ka em na asore akọ se later on the na o start me ho aba bebia ya na me na ati se me na ati sa se me nim se wanyam ba nun kasa sa de nim se wanyam ana me ka chin se wanyam no si sa no se ade na se me nim se wanyam me pe na hwe se busumi we de na ba de se ebetwa me de obe
obehwe say na message dey be ba na hemba na o chesa on ba dey happy na oka na so obeyi egu so there be oso obeyi egu oso obeyi egu tell us all your trust how would you trust ready so yeah wo for kasa wo mani saa dia no me pese masu kra na ti say no when say me traditional on pesa we no but no me na kan later on there me nim hwe later on the no be ka chem say ade na say ba me pese kra me fa me ni ahwe kra me say asay yo say moja ba o say yo mati ba me nim enfa on ni o faska akokoto saadro no akire there so o say ya there wie that na onyem there me na me na ni star mu nyina e free pa ahwe de me hwe o mu pa all right fine actually the afina amafo de okokoto adu oni ho de se mu ba na osori anopa bia na osori akọ ni mame ho osori anopa employ baby na oda kran so de on pray kran on pra chance de o didi wo mu kran na me didi wo mu kran da me se osori de na fa chance na agogoro de on yes away na me kan didi atema ba kasakasa me kran me nipa na before she me de mintimi ye adwuma na mintimi tina ho no sorry akọ de say medical to speaker na say o edemo akire na gas miensa na mo ba say mo hwe mamiti gas miensa ba ho mo say wo hwe mamiti den mo say o mo otos mienu de miensa de me bu so mo say den na akoso mo say odinika say mo say 40 Ghana den na oto ni pa kro de wonka okay fine. First, I've not said there. Watch me say me fast come and no call. I got to do not say then we say. So I say we unka. Oh yes, I will cry. Me cry by luck. Or say me fast me sika man. Me refuse you know. Or say me fast come and no call to do. No be no say ye. Me say. You say you say. You say no me say I will cry there. Me impe. Fine. Me na ho na mami mo me say before beba adem me impe enuguase asem de na me catch me say. Okay, nyambo ochina me be kokrum be kwa ba na me ma o muska na muti ma say mo ko na o muska no mo de akwa dan o say edo de o de asa yin say no o kokko free mamo no na wo ko free sai mra biem na me mewie scatter diamenti ase ne say obi a first born no wo hwa ne kama esidan na ye babo wo ka ato ho a wogye pene se eka no mint ye ni nyina kora no a metu ya sei afina me ko me nkra mu but asemu ho asemu de na ho ne se me ko so fu ho na o se inse de nya media na amu na ni mami amu bokoto je se wo be pa no apa na choma media emi so o ye ni mami o ye panyin me mpesa awe fine na enu de na obun ne kotoje a say bufu na odi aye de aka sa asem we okay jewa enti bro mo ka se nyinsen ne nya odi no pa me tie fonti ase kaka mu ko hia wo sofo no wo mu nyina agu kotoje pa acha wo se asem na o kan ye no fache no no say bufu na aba em say yo mati but enu nkasa wo je atum say bufu na oba de me so me je atum but ne me sa aka che sofo John say akola wo de obisa aye obesa ye bi obesa aka bi no see you o see won ye bi no obon pa ego baby ade anyina so me see you but that time mo kika mnyenu asam de mnyenu ntam de free ade anyina akọ ni ye kama omu kasa wie ya no na fe bibia ye kama well 1 week later there na Akoma o femi se o abeji ska me see you obeji no oji me say o me kokuru ba me ba me maniska but me ba me nkasa me on say me shadan adiska man me ya dem ti say pressure there enti me so sa okay enti ma me hwe tema wu tu kwa ko wu kromo no wasaka adipiti sa asamuwe ina me jai kran me sa ba sofo ho adinti na me jai kran me ba sofo ho no ani na me jai say means hwe biem na me jai let me jai enti osai afina me ko e me nkran me kla ubi afina me nko me but satan o ko 9 months satan de o ko 9 months nyame na ni ko onyimu no enye se
bia no wawo no ka cha sa akora ne nya wo dia David inse na ho ana o ka sa nya wo dia afina me say cha otobo ma me mo na okopa cha na agi tu mu yes enti akire no osan be ka bia mu sa nya wo dia me nkwa me sa ba sofo ho na wo mu fresh sofo se dia obeka say wo akire me sa ba say akola de oda so aka sa asam we ho de me jai na me jai say na wo jai ne hwe ina hwe fine na me tu kwan kwa me kra obi a me former dem dey to duma mu de anu kwa enti because na aboafo na de tu kwan enti we nya ne sika dabi anu de me ya we say me man sika wo nya say wo krom oh me di 1 month 1 week na me ba uto ba no wawo say me ho no wo ya me na no kro phone de line de me use de ayemianu dem dey register mo ba mo de block mami na me use line ba ko enti ko wan send ne sika ba me send ne sika but ni ba kro de me dey to juma ho afina me ko sata no wo dia na awokan dia na omoba na ofre me asa me busy dia me ntimi akati ko na adum me phone because of course someone see dia mobile free me fine na me for my friend say ma say wa ba say me yi awokan na mo di ko hospital me sisa okay no see na sasa abrekra no emu no aka cho say enya wudi o ntino sata ma oka nyina bi say ba be frɛ wa ka cho say sakotu yakase ena me busa me former say insend dia mu ka say nya me dia de na mu ba be gisika o me ho okay mo say wo mu hia me number na me former akɔtro line dia na block dia okɔkɔtro sa number ma wo mu amu say mu frɛ me sa me come say ana say me nsuro insend na me nsuro hwi akola dia e dia ruwo say ya me dia na mu di mami na me ba me mpe ntokwa me mpe asu me mpe ayinu dia me mpe ntokwa dia ena me ti ho na ohu me obonte na o se me se me ba be hwe me ba na me ti ho din na me hwe no wona ni sister na you know wo dia ni epese ehun wo no apart from say wakacho say nyinsen ne nya wodi a wo gyan ne hwe kakra wodi tu kwai ko wukro mo wo ba aye no wo ba gye wa de hwe no de me ba me ko mu ho say me ko ji ma de say me rush ho sisi me nimu de na mu ko ye ma me because amu de mu okay twi de me da so tin ye but amu nim kasa aka kire nipa na mu kasa kire wo de say me pese me yi anu ma mu de abe ba be ye trouble na me fa me ni da ho say asem de wo de me ye fa no si ho akra no wo gidi say yo ba o mi de me ya we me gidi pa say me ba wo ba pani no wo gidi say yo ba mi de me gidi but asem ba ku de no ho say anya mi de last one de afina me nhwan bi aka buso me ba ku de na me say anya mi de afina o say o ba be gidi me sika de me say me moja o de akwa obi ufro de na obe wo de abe di ma no afina obe wo na o mbo me di ma na wo nka hwi wo ne timu de en wo da na me kai ampa ni ma me ba be de dan say anu kure say me skata asem de me ka ebe mampa inside dia odima obi ona obi afa na moja afre ne mami akos nyanko wo sofo edam mi bra we na ho anu na mi bra aka o kan won teni ye me twa mi mami no me amitwe no pa asem de ye bese ya to dance for bra students ma adresse for the modosu adance for bi wo ho a nyame ya adoma egbunada yes because ye mpese obi be hunahuna wo yes wo de ayuma nkrofo friend so mo ye soja fo ko hunahuna students matter me ko ni sa aka me ba me bisa no wo ntitwe so ha ayu wo ma nkrofo ko hunahuna no me ba cho de bi why na ma ne friend so ye soja me bla on top busan se me ka sa asem we chire no o ka chire ne se scatter first one sha akola no nti second one we hwe one tete akola ne biem enye sa one nya dia me ye soja ni me ba be bu e no ka sa nti wo frɛ me na me ka che se onye soja ni onye sho se mu ase ani popo no e do so mama se won hwe me first one na wo say crazy wo see kanya me so no kule pa se scatter kanya me so no kule se crazy wo pam me na edi se me pa mo me ba me ma me ho na edi sei ka kire me that ain't say na ho na edi wo me se me nyim crazy an wo pam me na edi sei say edi 6 months wo bua wo ye tro tabe de wonyam de wo na 4 months me ba ye nyina wo ma me sheda o ma me die o ka sa asem de wo bua o chontro me se di wachi kura betna wonum wo yile frɛ Israel e ka kire me se mimi on se me ye chimifo se nka wono na ka wo de saye na
enko sa mabie na jimi mama na jimi menyimi ya ka me sa akọ bie ba me ka cho se de wusi ka what's many bring my phone me ask na me show mama enti na wo ko sa ya we nyina mu e na wo san ko da ho e na ya we say da no kra wo shi na wo ye ma wo pa e so wani utum se wa ya de asom bodi amame a de me ma me mbeka bia me tie na wonya de ma ne nsom me bo ba na me pese me ne mienu nyina ka bom ne ye hwa akora me na se ne hwa akora de ne wo sa wo ye ne se wo ba ye adwumaden na wo dia support ne kakra wo de beba na mo dia hwe no be ma won hwa ba ye nkoso ne ne wo ma busa no se secret bi o a just a Tuesday wo ma me ba ne be yi secret ba wo no de wo cham tropa oh I told me ye ready say wo ma me de obe kan wo confirm enti wanya ntro asem no a ye kasa da ho no a ye nka ye de atete no ye ko break no wo confirm ye pese ye be boss sesi a anya ko asai no sa enti me ye kra yi secret na di we nyina achi wo da so da ho ne da be ka chen so on hwew why na be ji adie se Tuesday ye yi sa secret ni nyina agu ho a wo hwe ya wo bi anyi wo ni se wo hwew wo hwe ya be ma wo ma me sesifo mama hwe de wo hwe me hwe papa but yin se asam de o ka dia me pesa me investigations mama because why na ka no kre and me don't worry what dey kwa no to we know how you be your investigation and start Tuesday na do you be babro no so e was ye hu no be ma won hwe ba ye ne no and da by heart and wo by heart and yi by heart I think Power Capsules Dr. Charles Ansa Edrena wadi aba no enie Dr. Charles Ansa Edro I think Power Capsules ma wosa enkabe se se me so wa ye mere e won pem wa ye mere nkasa won pem me se wa da wunya atenka Power Capsules se wuni atenka oba ne bema munya atenka Power Capsules bibia betumi akoye di amamo enu ti obi etimi no bi ema mema mpanimfo me se wo ya akoda a wuntumi fa bi na atenka Power Capsules ne ma mpanimfo enefa 0591825365 0591825365 Jehovah Medical Center wo Paraku Estate Atasmaso wo mo na de atenka Power Capsules awie wo mo ede aba enu timi se wada shane soma me nyame ya adomu a ansa ye bekọ akoye investigations no another assembly ho a ye be mama hu eye secret ye be mama hu no ewo obema no ene wo ba ni nyina afem eye secret ye be mama hu ye de aha ye de ye mfa hu se wo no na de na asem ba ye wudi fa wo ye do ba ye wo su di fa sa ye pray ye dwuma enti mo twa ye mama nko ye ba ho sisi a na afi ye ba be finalize me ye hu de ye be ye wo hwe no ebe hu wo hwe no so ebe hu scatter ma wo hwe no ebe hu announce o me hu de enti I'll just plead that we bring this issue to a close because it will not bring anything very. Bring it, papa. Who cried the way out? When you saw question now, hobby. Oh, David. Exactly. Question now, hobby. He be homie and see when the woman and to say will support it as a brother, then you support him. For what you tell you support him. Na ye hu no kure wo mu na ne ho nsai because be de se be ma be hwe ne ba no oba ne be disika no no ma me ahwe no no aka se won hwe no enti amid favor mesa no ne ka for dia ma wo malaria duro amontwe malaria duro pa no wanum na atwa wontumi ne dia wuti fa ne dwa woti pa ne dwa wo a wonya amid favor mesa kamika ne ba shop bia mo ne so ahya ne so ema me na wo ko abenya amid favor mesa ne bi ato Dr. Amibo so na duro tata hwe pa no Enuti Dr. Amibos was a bombardier and bra yadia bia woni pedua ni monso mo ba Amin Scientific Hospital kejetia yadoba to afidie mare so be diagnose ne pedua ni mo na fe hu ba bia yadia ne shafre 0277 001234 0277 na bibia enye kama emfa ema abigo poku abiga mo ha ye na mama okay abi obatuntum awia yi ewe de boko mama Mishia Branty Bo Fias, no me free. Menet na bed 3 months.
bosome me ense echi no be ye me ho ade ma busuafo na me ne nete no ene me ka se ntokwa de yenku bia na me boa ye kopa ba yenku man pia bonten se bia me koye kompria ma ne maame ana ne papa nti me ne nete ya na o ka kire me se ono oya obetu kwan nti akwan tu onimu na okota kwakoye adwuma mesi nti na mesunya adwuma de pam nti okọ mesi na emba mesi ni scan emba ye ena me ka kire ne se ena onkota kwa na onkope adwuma nye na ho de beboaye nti okota kwa na every week bi o sende me ne emofra no 200 cedi ne ba na me ndi ne nyina na me de 100 cedi etwa susu eto ho na me ne nkra na yusu 100 cedi nti me ne timu a na yesa ne ba na me koto no nko school ena me de ne ba ne ko school nti me koto ne ba ne di wo school mu no ka kire me se me de ne ba ne ekọ no ena ka abo ne ba na nko beji ne ba afri me nsem because on sima me se me fa ne ba ne ko school na me so me de me ko school na wo ba te fie ne de me so me nti hase because obi ka se mama wo de me ma ko school abla wo manka ho ena me de be twa so nti me ne ti ya o ya 1 2 ai na metu kwan am de dan na me frere nti wo kan me so wa chekola because na ya agram ne nidi nti wo kan ye na ko takode ne ba ne ko takwa man je school na wotwe e de ne ko adwuma na me na msu nti no okwa oba ye osian ye ofa ye besu na de dan na me frere so na de wache de bia wo ka se wo do ba ne beko ana mo betu afifia se na ma ko se na ye na ni blessem 22nd December 2019 minute ya mu ya se okwadwuma ba Sunday mu ya so radem na wasesa ne no me ko nti me na me pese be he mi pia bonten se me ne ngina wo na me me yi ma emedane ntokwa nti mi pie ye no me ba nurse wa tweda mu no manyina ade odi ja me ye mob ene carpet no ja me mob ne carpet na wukuru ja no wo edam wo de ma wo bob baba land ne dam ni otu bob ni nyina akọ garamo ye dware cranes fin kogum eyi oyi koi mo dware ya iya ne nsuo ne fa pipe nim na akosi akogu me pa chon wo kokukuru sa galo me pa chon o fa ne ni nyina ko ntimi video isa atam na me yusufu ntimi video ina me de sande de asoro ba ko no so wonji ndi se si bia boy ne ye din no bo betimi ayesa ena me se me boa dia ne evidence ni ntimi ye no say kwa me mafo na yesa adi na me sin ai enti na the Christmas yeso etwa mususu enti metwa me de na bai na me koji enti me wona madam ba akunya yesa sister bi komo di me na so kovaland de maye musu enti madam no wona na o se obi ba agu obi epne yesa ye boy na yesa carpet ne mob no kro be fire no wasa be fa carpet ne mob ni nyina asa akọ ye e ba chon carpet ne mob no a o ja me wono japade odi ja wo me ba chon wasa be fa ni na me ba chon wasabe fako intimate na ase no intimate elder na frame sade na nansa me ma sorry na me ga yen so problem ma me na mu ni se me de no ba sorry a de be kire ma sorry bia no enka me tiri mu nte hu hia se me ba no no james me fa to me busu enanim me su me tu an mo sa time no na o ma me o wo na mu ekosirim inti o ma me nwie wo no se abi me obla beba inti me play free sirim ba me ma de atu nanim ni ma ase ne su de o se ye o ye ne bla ba wa frame me de atu ne bla nanim ma ne je ne bla number ena oye no msofo kwa quick yes no su me frɛ ble of ya or the Friday me frɛ ble or the Friday me baby Friday me bon na is a Friday and Friday wa sha me ekọ boso me miensa wa amanam delete ne number enti me ami to an mo de koto boy ne maame anim esa mama sei na aba na ye maame no so ye oso hu ne ba no ena msu okay hu ba na oba na owia no ho ba me ha enti oba me wo hu ba no enti me wo ho na obeba oprum ena me ye mse hwan na se kwa me akwa me na mse kwa me na mse yu mate ena me bi oprum na me de betena ba na de me suma ma me ba kwa friend Samuel ena me Samuel from ma me mama me yu se ne ba na wa yera no ena de wa ba sha ba na mu ha enti won bla na o me hu se ne na ma ase ne kura be ka se me be hwese me ba na o te ho ana won te ho a ma nti bi ena se me de me te wo enti lockdown be na me te fio na dan ro an be oprum kura me nim no ena oye na meje so cha na me na o se minim na me so da bi ena o so na dan ne dia ena msia yo minim na o sia o so me kra so ate so ma me da ni pass me si na minim wo ena msio na o se dan ne time na so ena me na o minim se dan ne time na so ena o sia ena me se na se me han dan o ho nti frɛ be ma no o na beje dan bi ye na ne ko ka nti na se fere ane ba o ka me mfi no nti na yese de be yan so ba yesa me da bla no ya kwa ka cha me ma nti o ka cha me ma na ma me se abi
ene you no ma blow na ma han dan wo ha se na obetene firi wa ma firi wa ne ba na ode ne wo chena no you no ma bla na be ma ne mu wo ko na miyim ne na me kogu me ma mbe tim de kogu me ma mo na chine se me wo sa be bia na me ne wo na me da se na asem ne ko na e ko be wan yenti be bo so me wo twena me de ko to ye bia so ba ko nim e na ofe na bla na ka na me oh so wo se wonu no ho sese na wo ye me na do aye me na ye ne ya de ya na wonu no ho a on pata me on take bo so me wo twentwak mo ni na wo twia ma me na me ne be ko because a dina wa han mpo no otumi adwa na agya mu a e de na ba se tenempra onwa ni nya me mu and abda na no senti me check na say 2005 no 8 so and am de me net me ba chwan and am se mente so se me net no ni ska de me hu so ni ska ba nya me net ne de chu obetwia ntina se abda ne kan na mu no oba me hom na me ni ndi nkom me frɛ na o se me ba me se bia me kwa agimu ana bisa no so nti oba e no na we no se ai na me nam kwa me dia ye ne de se me hu se ska no hunya nkasa enti ene apartment mansia na me 200 cedi nka ho enti zantu mansia ni 200 cedi na china mechanics okwa adwuma bia na ofrem na 10 cedi me twapon 10 cedi ne 15 cedi 10 cedi 5 cedi ne de na se o de bere me ba na ko kan asem na o de bere me afiri oba ye na me da me ho se oba na okuru me da me ho anu wie ye Monday o da ho se o da ho me ba chom se me ni shi anda o ne me da wie ye no me frɛ ne Monday me ndi nkomo Tuesday ne ndi nkomo Wednesday me frɛ na afi de opeke ye osian efiri ne kure mfrɛ me biem ana ono be da wie me ba chawan ana me na odin ti na efiri ne kure me mfrɛ biem me ba cha dan na odwane ja me mu na enu amu nti se oyi bibia akoyo me ba chawan actually oja wo mob ene carpet me ba chawan actually wo be fa mob no fa carpet me ba chawan nti bra obeda ono obeda dan be idea so no me ba cha na me da kete so so ono beda kete me ba chawan kete no wa na to wuti usika koto be se me ba chawan na wo da so me ba chawan na wo ma no kwan no wo beda kete no me ba cha na akoye se awaresem na se bia na asem na akoche biko me busua na on busua na obi eyi nani ama me ni mi no obi anya na adwen so obefrɛ se nkra mienu ahia nti ebia asema ba obesolve no obi anya bi nti no me na mso de nya hwenka on pata me na na me na me kunu no ye nkotena ye be be ma me bisa question so atwa so na me refi me pa chi wono aba ye be ma wa ye ho ade me pa chi ena bibia si ye be ba de kure na esi ya no asesa ne ne ma afa bibia akọ agya wo ena wase ya ba back okay wo pesa wone woda adan na wone na anko ni dan no mafie wo ba bia wasesa fom ene bibia kogo wone na anko da ho na wo dan no na ne ma ko me da so e wono me ne di nkomo no ka che me se eni pe dan no kwotena mu no kran efiru an nso atu no efiru an atu no nti se ko no tena me pa chawan nti se wotena dan fo so ana me na msuyo nti na se oba me wona won fa o ma me moni mu se na ma ye ma mbe hu no no ofa mfikyire ena bibra me valanda jawade ne yentwem me pa chawan no ofa mfikyire na e ba me ho nti me ne dawe no ka chem se me pa no ba awie bi on so nwum no wapon adwuma na wo kofie no no aba nti me ne dawe no ka chem se fi no ko ma me firi me nya ba ma me mfa ha me pa chawan na me na msia yo wa kan dia matin sa ta me ne ye call me record doing ena me sansa ne ma na danfo ne se bla ben se na kwa me asa ko ne be da wie ye no ana o se dey nti no kan se na me o se ya sorry se me ne be kwa so na kan se SD ne so do o twe me se dey mi ni na chin san kwa so de na woni so kwa SD na akọfa ma ko me nim ni nya na ye kwa so de ma me ja so ne se ye kwa so ne ye ba na omo SD no mu chemu tu ye se omo we nam ne omo we nam nti me ne tin de ne nyina ye we nam afi de o se ye we nam ye ni kosua side anwa wa hu ye nya e preko hu anwa na se ma ko amadwane no wo fie na ye den amana ye den papa ana me nam no obi abehu mi amere me nam ana na de me nam sa setena we de me nti ye be start no kra na ye de nsisawa ana na ye adwan abre kra de o nsisawa nya nam sibo ana na bra wo fa wa so na matena baby enti na se mi ja so no kra na me de na teda ba ko bedu Saturday na okọ na so na me nko enti me enti na okọ adwuma na me yes tu na me so kwa me ne oso na me se won we na munti no ma ya agbo munti na fa bi ko na mu fufu kra betumi atodi ma ko kwa adwuma na oba osia abi me si yes ajam nim se ska na aba be cheke osia madam fusola am ne ko adwuma na odi madwane bi se o meko ya anam na de solo na ba makoma se solo ja na yere prince la wo na o se meko ya de na solo ba makoma ni bi mu se me wale mama mienu nti me ye adwane na me hu adwane kra me ye wo de ma ye ne de ene ma to meko nim nti ne me to meko won se afem to tu sidi
na wo to moko once me ba chon e na me dey aduane wo be ka cho se na da fo bi si wo moko ya no me ba chon asemo shinti me a me do 2 cedi me do 2 cedi me ba chon da bi wa anye ne Mako wa anya de Mako se ne manye ya manye ne se o se nko no be hu se bia o abia bia meko no kra ya te so no kafa udi no we bata ho ka angani so wi su wadanfo no se wadanfo si because wadanfo mama kon ma no obi kra se na danfo mpemoko na danfo mpemoko enti na yiri a wo pemoko no aduane a na danfo no obedi bia enti o se me ti meko no so me ba chon nti o ye na se o se asoro no me jade na ade ma no Eye Akoma 87.9 FM. Hey, ade na de besi Abigail Poku. Wodi asem beba wo ayi. Wodi asem beba. Eti eye careful so travel to recruitment agency. Abi, try me what about to come here me dey say. Careful so travel to so do betu kwan. Say de tie bia no ene ode wo betu kwan pa. Enu nti ema wo bia nyi wo sika ni. Ohun si otofom waye de. Wonya sika kakra na ene wodi tu kwan a wọ́n sọ akọ̀pẹ́ brẹ́ bí abọ́ a ẹ̀ma wọ bíẹ́ n'anum wọ bíẹ́ ẹ̀yìn wọ́n sì ká ní ní ẹ̀nu obi di bi ba yẹ a yẹ fẹ́ wọ́n nípa kọ́ ọ̀gẹ́ di 65 million wàgye wọ́n fẹ́ ní tukọ̀ àfẹ́nẹ́ ntu yẹ bọ́ọ̀nù wọ́n sọ wọ́n nípa kọ́ nípa ní tiẹ̀ ní mu ni yẹ sẹ́ papa gye fóònù náà ní nkàsó wọ́n sọ wọ́n hu wàgye yẹ wọ́n hu sọ ọ̀nù akwẹ́ ẹ̀nu akátẹ́ no sẹ́sẹ́ yẹ fẹ́ no a off wọ́n dum no wọ́n du kéfò so a ẹ̀nkẹ́nyẹ́ ni so a wona dia wo ba bia be ka chem se Maa Akos ni se na me ama ye kefo so a na menim so no krodi ne huni enu 20 me nyasa kokuma se me na high tension e wona kefo so frɛ 0241 169774 0241 169774 na kefo sunu ni nkomo Daniel Ben Trading Center Daniel Ba Meshadro no wamo na diaba malaria fever typhoid join this one am ya na hona mre mese wada no bi Dani to ne ba mesha wonu mato awuntumi ni diokɔ fichi a wote ya fichi konsisi so woni moja Dani to no bi Dani natural capsules so be ma wosisi ya waye mre wa ho de so ate wadro Daniel Ba ointment so waposo no dwan wo ya wo ya fatwitwi Dani Prostar all capsules when your prostate ya numbi wonso woni prostate ya de no bi so numbi na sebe ya wonya bi kura Mr. Herbal Fred Mensa Herbal Samenko Apidan Keba Adum Chemical Santase Fred 0273392877 0273392877 Daniel Ben Trading Center wa Ashtown Room wani Dani Farm and Bofi Pamsa wo redia be ye fe wo beda kama wo bedidi na bibia atumi ayeye de ma wo redia no na utumi sampa kwakwa tuntum kuntum se wio na kwakwa nworonwo eno a ye grow fine herbal tonic bomode ma wonsa enkabe Mr. Ba kwale na Ashtown Smart Herbal ewo boase Fredmans Apidan Pure Leaf Chemical na ba shop biamo wo benya grow fine herbal tonic the finest herbal tonic of the year agentra ha Fred Dr. Grow Fine was 0244 596532 0244 596532 na bibia kwa ye global recruitment ye gusoya ye recruit drivers bus drivers ye do wo kwa kata o lance CF bomode na bra global ye wa yenma kokobi 18 mo junction fresh 0552 833381 0552 833381 Energy catering service se bomade na bra wedding party what during where you know Mr. Wada will program no aduane no local and continental dishes Mr. Ni na yetumi no delicious sumptuous and finger licking food and ye ben no ade ama wa hoho ne ade asom wonom energy catering service wa Breman ye ben mokrono main station macro traffic light no so me macro ne go filling station hwene mu from 0243 367993 02 43367993 menya me maba wa me no ha ma me mo makwaba oba me mo akwaba me mo akwaba yeah now me ba cho wudi friend me Akosia Sewa oh name Akosia Sewa mba for bracket 2 okay Pacho me so me the Felicity okay me who say mata dia shamo yacho Christ Love Foundation enunti awia ma me misa say Christ Love Foundation ekwan so de boko na enne no yetusi wo say ye beba beboa ye ma menum widows me 7 nti eno na de ba hande okay widows not just a single mothers me for us wo mu ni kunu no ma no mo kunu no ma wuo na mo beboa wo mo nti ye hwe ayede emoa
ansa yakɔ de motivate mu a wɔde bɛbɔ ɛde mmoa ɛna mode bua wɔn okay yɛde enema kakra ɛmonom ne anwane ntade kakra ɛna yɛde ɛbrɛ wɔn ɛna mode ɛbrɛ wɔn nti Christ Love Foundation mama mi sɛ ɛde yɛmaba wa sɛ ɛde ne motivate mu a wɔkra de yɛn pesi kakra sika ho yɛ din mode sika kɔ shopping a nka benya ntade o na mo amfa nkɔ mo se yɛde brɛ single mothers Pamcho kakra metimi aka ne say menka ne say ewiase obi a oma bia insura wo ma no menka ne say God bless the giver enti say wo bibi kakra na unua ho kire na de boa na ensɛ hwe ka yebetimi de atɔ bibi sɛ de wo kan but ye de sɛ de ye Kristo som tie ne sɛ de ye hwa ye nua ho kire na ye ntimi mfa sika no ento ye ho nto bibi ndi e wo sɛ ye mfa mbɔ enu ntina ya ti sa koi se ye de be boa ye nuanom se de be ya omo nso so kakra me ka ne se on betimi de twetwe omo ho de omo be ye na on say ye obi nso ho no ma on timi ntin si abontin so okosere aha nti no at least ye ba hanum se na de ye wo no ye de ba minim se yankopon be ma ye hu omo se de be omo so be ka dan se omo nsa be ka dan se on be chini se bia omo okosere ehe akopibi okay enti ya hwe ma ye sa do ye ya ben fie sen okay you started this year yeah okay yeah but yeah hope say every 3 months bia no ye be ye into our projects bebre ya lining up yeah so yeah next one also schools exercise books and uniforms so they be boy omo so a omo ntimi ntobi no na bo omo education way no okay enti there may be some okrakra no asan adamase no radio stations does yeah we know enyeme na meka se meka se no so kre doso aha and what dodo na your program bi into why Akoma FM and why Akoma Munsem and why Maa Akos and the crew okay so their foundation or diano no otiemu pa yeah otiemu and or say how we are friendly and very lively no so she wanted us to come here yeah and it's no your friend is saying Pacha friend Nanajwa yo Nanajwa nyame onhira wo papa enu nti yenhwe yemro Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM eniema no a wo modi aba no enye ne maketwa ena ye video no a ye yi kiremo no enu nti mo hwe onua TV no eniema no ena ye video no sisi an wo modi ba mekra mani enya hunu ye wo ma yade nyame onhira mo papa ye hu nana mumra mo kakra mame na chese o mama na gemensam no kwasem agemensam ye hwane ma modi aba ye mfa single mothers ya na chese ebro ya adwene ye ntiase so agria we ya oba ye hwe anamontu a ye nua man yi mo ye ma ye nua nom ne ye ma me mo atuo Maako nyame on free through na onhira wo mo Bible said you who mo brofo mo bono or the femerade na de ya de hia demu no nyame ebeye de ohia de amano ade a wo mo aye erade free soro emusoro na de hia mu demu no ofre na onje wo mo so e wo Yesu Kristo din mu na ade o mo aye no e fedodo eno na Maako na wo ka se na maba wasei akambosika no ewo bibia papa box anka kyerɛkyerɛ bibia nanso so omofiri omakomam ɛna omoyi wei sɛ yɛgye ebi yɛ mɔbɔ ebi wɔ kra do mudi ro mo anum no omunya bi nti yenyi yesika ni yemfa nye saa do yewe Awurade nhyira mo de ba bia de opia mo no minim sɛ obi so opia wo kyere ɔno na mo se yɛfa ne sɛn no nanadwoa nyame nhyira ba bia wo bia nyame nya wakoma so ade nyina ma wo free ye djuma yenim sɛ de ye no kra ye obi fɛ eyo obi fɛ nkran sɛ yetu saa na mo wo bia ye kan tum free free ha Maako de ye me fɛ ne sɛ wo se wo kan se stations ne doors nti ye dan na aha Akoma mu nsɛm media general Akoma FM ena mutu saa na mo yi na mo hye saa ni mo nyame aboa ye Awurade onhyira mo na onyam akoma so ade ma mo asamba ye twato na mo beka sana mo sorry me pa cho kakra metimi aka ne say
ye said e minwe kan ye share foundation na say en chair enti obi opese on be kan obi obetimi nyambo a match ye pese ye donate to students enti e sro mo kakra bia mo benya bia mo fan be support ye na ina enti me bo paper cho Kumasi Jinyasi yeah but your platforms and so are so person join in so abetimi a join enti ma ye hu platform okay so Instagram yeah Nana Adwoa I am hyphen Nana Adwoa yeah underscore Nana Adwoa and I yes how nti say ohun eno kra na obo Christ Love Foundation na e bemba nto send a message ho no ma Christ Love Foundation e wo Instagram wa obo a ebeyimu epue ti send mo message so person obebo na obejoin no mo akwanya no eda ho e na opeso ofre nso a your numbers ni 0239 922165 and I say 0234 549266 nyame enhya mo papa ene madoya moye edi esi yeso se enso yemfamoa single mothers nyame enhya mo papa won kan che na nadwo say we love him. We love you too. We love you too. Okay, thank you. You're welcome. And Mr. Wada, everyone and Crofone, you can also help. Wakaka person so the Buabia. Waterfalls Drilling Enterprise. Wamona ebetu wunsiono ediama. Kama. And Supano wama to the amount. Fidia Pukudam Waterfalls. Yaditu Sionti Yatu Wunsia. Winya problem. Winya Haubia. And far a frimo. Waterfalls Drilling Enterprise. And Superman Kwapma. Wanu metu wunsiono. And Fama Prepre ya. Yawa Baro New Site. Yanena Yabi Herbal Clinic. Na Wabrusa Krumu Wachoso. Friend 0264 0246 265707 0246 265707 wo fresh say our budget so Bentek Connect Ventures ya was 7-bedroom house at Yeton Bentek Connect Ventures and intimate show ebia wo pe edan atom 7-bedroom house Yeton it was trade the Santase Obuasi Road the eho and a wubenya ho kase kitchen wo washroom wo big compound ensure good debiasan say waterfalls akoto ensure wo near the polytank yesiso 24/7 na ensure no egu sliding doors ye windows near pruning in a garage e wo kama woni how and if you know e wo the 7-bedroom house for 0540 368362 0540 368362 Benta Connect Ventures abajo so eya media nka kwoto dan no dan say wodi sika be mu obi so nkoto asase man no obedi sika po Pastor Julius mamemu akwa ba wi yi na nakua koko akwa ba Evangelist Samuel Mensa media try to us Evangelist Same eno ana nkrofo limi eno ano no hey enadia mese matema so say what we say duru ba bia menti misi ye mi mpomi ni onu matiefo Pastor Julius yankwa nipa ni titwi say so na the questions ni pia because hey one titwi ti mo hwe ma akosia wo popo o intimidate yankwa sabrofo ba kwa aba no o intimidate and suppressing and so to me say nka me ni pay kempa ko aso so what titwi dia de pempem no we and namusa my nyamisha mo Christ Love for no nyamisha nyamisha Christ Love Foundation o madwene single mothers on because I thought Diana abon mo ayden kakra anti nyamisha wo amen ma Teresa Everybody yakubo yase ya na say Ghana for man no I just can't wait. On the Tuesday no am so beba dance for beba muntu ye na Tuesday na ma na nyede the tie so afi ya shombo say ya the exclusive nkwa bro mama on say debia na obusebusa no questions bi be man won hwe na wasa akwa be man won hwe mama secret bi o baby na on say akra no o ya kola bone there is a yakola bone o ya kola bone papa o ya kola bone pa because akra wo boy no e buy ene no fa ne ba na obesere o say obeba be ware o enti nka ma me de ko twen say at least anya hwe kwa nka ja o mo ba wi a oh na ni ba na so no wa duru ne dem na wo ba na wo afere no atu afifie ko akotena ne so
wakɔ tena no su nti wokɔ tena no su bi no ante no hu sɛ first born aba apiem mu no afe sɛ ɔbɛhwɛ no so ɔhwɛ no kikirikiriki akotwa ka ama no wowie ya second born twam enti maame de wadan so na gu abɔnten o enti na wo ka kyɛn sɛ ɔnsusu ni akwala ne chi sɛ bɛma no nhwɛ na mpa mama enka minni mara de sɛ jimi ni wajimi de sa na ye bɛka no na mom sɛ nyɛ sɛ jimi ni wajimi de menyɛ sure sɛ ba bia bɛtɛn sɛ mane bɛma wo first born okura nsa na first born okura no wode osemu di kan nyensa ye na ekoyi gu ye ansa na ahun sɛ bebre o ansa na first born ne bai obai won hwɛw wɔsɛmasena kobiem sɛ wɔne men na wabra wɔn hwɛ me am de afutu na mema nkola no ɛde ka hu ye na moa Yaje word ni bi kra no ananka kyese de beka so anu nti ohwea me pa cha wo som nje na wo agye de eye kama sisi ya de beka oba be ma na mu nsan ya de wo de pua kokko de wo pressure no all sudden stroke eye wo hwehwe ba pada ma wo sa enka bi sisi ya e wo kwale na ka emrom ashtown Mr. Eba Fredman Samenko tabi e ba de share market e ba ne pharmacy shop bia mu wo benya ohwea ni bi na mom no hye ne so divine hope ba center de ohwea ba pada ba ye no wo mo e wo makro abusakuru wa junction bomodi anafra ye ochia heba pada ochia was wo jane hye wa beba abibiduro mu samsen wutwa no so ye de dadada no ahwiagum ebebem se dudo bobo na abehunu sampa eduro no ebi didi bia chi fra 0248 584684 0248 584684 koko Marco adie we ede nem kola na yase ye wo mo de ayase de wudi wo mo achi a wo bedi wo mo anim wudi wo mo achi a mesi wo mo anim na wo bedi na me ma ko me hu se bibi wo ho something there bibi hye ho tini aka se Tuesday ni sa secret ne be yi bibi hye ho wo tue bi wo ba bi wo se eye ne ya eye Peter ya ohunu ne wonka efi se wo ye bi express no enti wo kra girl wo kra no unse ontumi ma ye ontumi mi otua ma unse wo tua enti na wo da no ho a no wakoba to wonka no kra nkyira wo maame mo ana wo so wonya wa adwene se wo pebra bi abo enti wo de wo wasesa wo hu nyina na egu Peter so ebeba enti na ye bibi sa because wo tie Peter yi a no akase o man sika bi o no akofiri nkosia de ma wo support se wo si adwuma wo be ye no se adwuma no ye dan wo ye ne dan sa sika no ye ne dan won se na o si ebi kan sister won se na o si wo hwema bi kan sister oh eti bibi wo ho oh wo ya akola bone ni wo ya akola bone a wo ankasa wo ye wa adwene se wo pese wo ha Peter na so mo ha adwene bi mo ha adwene bi Peter wo ha adwene wo konfie na akosere ye abia chenso wo kosere ne sesen enti wo ba ye nkade ade biam na sesa wo ye akosere na ade na abia beton na so onye nde na wa kofi akosere se wa hunya nsa akosere enti nka abia beton na so de a ade afuo wo de abra me bia ekum kwasia ade afuo kum kwasia e na ekum wo no se we de wa amfan fo ma na we wa amfan fo wa sada ba fia besere enti wo ba besere ye no eka na so wa ba of wa besere ye mfa ma ana ade na me besere na anu aba me fie aba me fie me nya ma nko se bo se won china nam na abade nam na abade a ade afuo oba ya na wa wudi ni wura mu na som anya ni fa nkonkosere sa ne ye no de okofie na wo mpra na wo kɔ no wan na akɔbɔ na mane osɔle ya no asesa ne ho no akɔtena ne maame ho wan na akɔka kyerɛ no mama me ne hu nse wutue sika no de ma no won manyina ma ne hunu na maame fo no so ebi wo ho mo ha adwene akora ekɔwo enti awo ho 150 million no ebe aje so oba na obebu nkonta ne ti maame je so obebu nkonta ne de kyerɛ anu eden mo se sa bro na na mo de gu mema ne so se kim esa na akamene bo sa ade 5000 se de o de bi but yenyi menyako achinyi o enti oba so betimi asese o no na hwa ne ba na o se 5000 wo ba obesese o do ma sese ntra ye se we di asem ye say ye correct ye beje kana wa boni nyina ye beje share
na bi ọkọ wo Orange Hospital no scatter onim ha brabo na obebo no fia sa na ga de ni akọ Kenya se wani nsam wo de wo shada na wa tran baby na masende gu ne so mi nkofie ho na masende gu ne so mi nkofie ko ho wo ko ho anka wo be hunu de atwa mu nyina afa na wo duru na ono so ya ba de opita wo tu mi ko mi hunu bi da se wo tu mi so na yere nsa ko ne sofo ho no ko busa ne sofo se ade na kire na wo kire waya de pa me ma do say ne ti mo kire mo dua bo obo ni dua no ana che ko asore se me ma no bebre pa ye bold akwa so fa ko busa sa question we ya ka o ma sesa o mo nkyere no ba sesa na o mu ni agukuduro no wetu mi anso ne nsa akwa busa ne sofo se de nkyere na wo kire no na emma bi bufu a eba no nye wo dia sa asem no ya mo keka no enye ehwo asem susu o eba no nya mo dia unse de obetena vivia se na danfo se ni nuo o se me dia nka mekwa koye DNA test first born no oh wo jani asem do so kan wo se ba no nya ne dia enti se o koye DNA no na ba no eye ne dia na wo yende enye ne dia so na wo ye ne wo so na first one se ho wo ma me si na wo bi wo ho dada enti wo ke kasa ansensem na beta wo na aye den oh enti mu nhwe mu kasa bi yie na mom sa asem wo ye betoa so amako ye ntoa so ofiri se ensem bi hihye baby ya ewo so ma me no ha e ma no oba no obi a wa ha na fe ye ye bi ye be fresh sofo me ye hunu de ye be ye afa enti ye Roman father dro no ane agime heba me sha agime heba me sha de wonu ya wonkoto bia na chese wo ya wo no menyi ni sabeko edro no ba dua beko akoto no be so keke ba de betu ase eye agime heba me sha ye Roman father dro no wo sisi awotutu en wonam ya wo ti fa na dwa wo ti ankasa dwa eye migraine bi stroke spinal cord na tutu wo wayase na wo ji ho a engie edro no ye agime heba me sha ebaji wo frisa ya we nyina munti ko heba ne famasi ukwa wo simito Roman father edro agime ebe bia ma 0243 115948 0243 115948 evangelist mame yankwe mama bi abawiase a adefo nkoa minim efo age but me je dey say efo anyini chen akola ibi ono 22 abaya no 22 they say wow 2 na no 22 out 3 that one so be share ifo ena na anu so 22 anu so out 3 it's a competition na mibusa Ghana for nkola e ba say awo no mo pre ho sa ye den eno ni ye de ba wiase o na de ko toilet mu o mai emai ti fima senior enne Akoma FM yenya aban bi a wo kase ko school na mintua school fees at least unya ba bi gina kakra ubetumi atwa abrabo so na mudie atopa no na ya mudan se chese unhunu ba bi a wo mu free ba minima aduane a wo mu dia sa akono no ba wo mu bada futua ne yekoso de ba mu se afi we yesra mu mama ni kwa disua ho na mama ni kwa ba bi a mama me no papa no pesa di mu si aware no de e wo ho entwamu da Bible no say Jesus de ya ka che no se ma ne nware na se wo ka wona nyame se wo mba ware ho nko ade a obe aniti wo ya wadwini se me ne ba wo na me ne tena no ma kasa bi a no wo ka se na menim se metimi asesa no na menim se sa na ote na se wo timi se sa nipa wa wo se san ti sa baba wa bia so one day ope be ma na fuye 6 pack na me hwe anybody no John no na fuye 9 pack wo pe be ma wo ye 6 pack wo so fuye 9 pack ebe da ye so bo emfa wa John na wo fu no so wo so pe be ma wo ye 6 pack eti ya basre no obre enkwala na mo ba wiase na mo dwene ya mo se da ma wiase tu mirika no mo nto mo bo e wiase nko ba bia Kristo no beba wa sheda to a obeba no de atemu beba wiase for now de yesra to bo sua wa de pa ba bi gira se wiase be se eja no se jamana gyen se ahun asofo na ka se wiase be se eluti no se wa ye ni ntelo no fu enjoy bi enjoy na ya fa wo no na e ko heaven ho
yɛnkɔ kyerɛ ma ɛde subai ɛna ɛkɔ sɛ ɛma ne ɛkɔ kyerɛ anka yɛ nananom adi ka wo 15 ɛne 20 ne ade no kɔma wie ɛnka sɛbi mprɛduasa wie mu fa nkyɛ wɔn a wɔanya bi koraa nso ɛna sɛ nkɔ mu nkɔ heaven o but ɛde subai na ɛkɔ subai nso na mo sɛ no subai na sɛsɛ yɛ atu yi efo abɛduru ha nyame amfa fie efo bɛka so wɔnwaro we dey nye yem on dey so ma me kra de no so agye gay afri ni nsɛm 3 no a ɛwɔ hɔ no sɛsɛ nyame bɛyɛ wadoma ma obi bɛfaw nipa ko na wo bɛpia nkwala wo nyina problem akogu no so yɛbɛsrɛ mu ɛmɛmɛ ɛbɛ wiase nso yɛsrɛ mu mo amusuba nti sɛ efo a mo pa adeɛfoɔ bi ekum kwase a gota bia wo bɛtia ma etwa empa na ho da gota bebre yero ho na botra wo ntimi montra kora warafo bi gyina ho nkyɛn wo se somensa na mi huri na wa huri ɛne wo bɛhwe fam kora yɛ kyɛ so bɛtɔ gota ni na nye gota nyina ne etom bebre atom apira ebi atom anya yare ebi atom anya ka ebi atom wo magya pade ahye ebi atom amani mama enyo ba bia ne ade ho bata no woniam nyina ba hye uhuna de kro o maame tifia wo dwe ne ho no na sofo bia ka cho say o maame na eye na do ani bra kosua no o nana o maame nua wonnim se ba bia o do tam ko boye no ye ba sere munya abotre na afi wei na urade de ne ma be ko enti mu me nya abotre na ye ntwa urade David say twan na me twan no no maame de makoma epe yes they say for do akofa nya akona na akofa yo enya de wakoma pe se ba se mo ba ware kura asundwe ma mo ntam da na bre ntokwa ba akode bua pai ba ko ne achi no ebe kakra se gay wo ye kese kakra ho oni efo ba yiri tu so onya body kakra gina so a so enti ye be sere de eba no ensiye ababa ni maame ebeba obeba Tuesday ye be hu no kura bi e won bia na bibi hye ho a wo mu mienu ntam yes so enti atiefo munte okay na de o mu nyina be ye won bebra mu Tuesday nyame ya dom ne atenkwam o say I like your program, keep it up. Okay nyame inshallah so di aba God bless you upon your work. Okay nyame inshallah na kuya you look pretty as usual. Nyame inshallah papa kuya o message na aba no makenka de ma o say abre bia wo wan yefe pa o charge police was it man hello Marco. Okay in your outfit nyame inshallah pa today I'm enjoying the program, learning and not from it. You are free mo. Who be here? Someone ye ni say ya na mo be sua bibi. And adia free mo amaye pa no na ye hia me kase pa why. And ti mo sua bibi free mo amaye. O say good afternoon mommy. Good afternoon. Nyame sha ye twa ye ho aba say yakoba na yatoa. So I say Maa Akos, good afternoon. I'm Wisdom from Achimoda. New Year, more problems again. Greeting to you all. Keep on doing the great job. Nyame ensha papa Wisdom. Ye twa ho aba ye be kwa ho mane so. Ye fra me na me pa cho na nya bia no. Father Bruno. Pharmacy ben no mu free no sa no. Mate. Anya pharmacy krampo. Nipa kro na free na krom. Minimum. Nipa kro. Efi kro de anu ankasa na media ho mame no. Enu akasa na woni mu mehu mame no na metwe mu ska de ansa ena metie no se me mpesa awe ade no ye ba ade no ye se de kra ebe be fantimi o mekrom nyi se no ko se o se no abe fantimi pa fine mine neti na me ka chen se de na obeto o se obeto kosua na me ko Africa kosua sister bi o friend sister Christy me ko Africa kosua no 2 million adiman I say adenche me dem hye medjuma anu wa da how hwe me use kama no tojo ne ade no de un super business na ye na me ko free kosua ma ganu na medjuma for boys amudi amoye de aba ho na mo nyina a start kosua ade ko chima baska de obade me busa say ska de fabre me hye me botom me demand because on here bibi de no de ato ade but me kra me taiba krumpa me hu ade efe me tomanu pabo atade me tomanu no kasa wa ha bata atale ama me da
Bacho Debbie. Also, Tatadia, Mamma does me Bacho Debbie. Who cook room, that's a woman at Tadian and Pabuana, your fa. What to me top letter is me Gina High. Min John Tro. Min John Troma. I didn't know Yamako Akola win now. That's a need now. Akura. You know. Akura, the any match. The workers were Yakura, not just a waff under age into metro. What you feel saying? 22. When Yakoda. Okay, mistaken over. I didn't know Toma Miti dear. And I didn't know Yaman dear. A brusso. Oh, Nipa de me fa first one, meaning they will grant them in yes, I demand. Yes, I demand. But Nuntina or the before bar, before share. Or the Nuntina or Jaiwale. Name and family ada way so. Baby, what you mean, Jim dear? Mean Tia Casacasa ne Yunubium. But no free me, hop on Mammy Hoaba. Minimu Diana because minimum Nasamaba. Casacasa did the tem no co. O Washada, ato Afri a dewo, Messadi ho, say at Tadiana no manema dear. Babacasa or the chili for the mood to say, you know, no more by move say, be there in the car. Okay. Minka motion says cow had enemy mom, but me need you feed them catching say. Okay, free near man, free nipa the motor force, na atadian bedsheet na normal dear, or free idea fine. Fine, Sadia na a chair marco. Akola we first one, no minute cemetery ho. Instead of cover 5 months to 6 months. Na Saturday no ya dia on mami asunjwe dia na mpese se dia me hu ade me mpese me ne ntem dia se kasakasa ne atimi mmienu dia ntem na ko ne mami ho na menya daje ahwe ne tentem na bufo bia mba na otima ase kama na okọ na mahwe no me hwe no pa na tam wo ho Akoma FM you know tam wo ho osuma no nua na wa beji tam wo ho osuma no nua ni staba mo wa beji ade na ope mi de me ho de enti wo ma ne ko ne ma me ho se be ya asomdwe beba ba na menya adaje ahwe no kama what ho be any na stories bi bo ba na just no ba ya de any na stories bo ba me se ne na no ba ya de maka show say eje mese wada pressure capsules no oya yona pharmacy na diaba musisi na ya wo kotodwe na ya apostle in pressure capsules eye no mpemu adwuma enu ntinum capsules na dafa oya no twitwifa ko a eho ye wo ya no na obia wa fa pressure capsules ene oya ne bidi I treat no mpemu ya no onima sam amekan ayona pharmacy for wonom ewo 0243 123 224 0243 12 3123224 na yamwa na maunsa enkanro yibi dank eba complex limited ye ne de dank extra keba meshaba sasabro awututue ukotodwe wokon wa poso ena ye ya usisi wuhia eye dank eba complex limited wonum edre dank extra keba mesha no ebi na 0266 593330 0266 593330 so wo friend number sia on sabeka bi ye be ko awmane so na ye ne afrefo akwadi nkomo 03224 98035 03224 98036 03224 98037 and 0243 114497 within the baby afrefree Mini Abako Papa bi. Mini abema yenkwe. Ofa kwata. Ofa kwata ni ma so ma sante mampon ko fiase no ta coach. Mini aba, me de hu ni se mini aba no kure bi wo ho no ma ese se obo ma me amane. Me so so wo hwe wo tia me baba ko de no hwe na radio wo hwe me. Mama me de mu ni se no kure bi wo ho no ese obo ma me amane. Be ma ni mani sika bra wo mo ma me na amane. Eti so ma me ni se ye hwe na ni brand obeba. Mama me wodi je se aba wo na aso die no kure bi wo bia no ye nyina ye be me da se mini aba. Me so that's the power for kwata. Hello, we did baby free. Hello, good afternoon. Good afternoon, Mira. Yankwe. The Prefect Santa Secretary. Yeah, I second case, I be dedicated. Let me interested, but one can be answered. Me bata ya no second case no ya to aso Juada. Juada. Yeah, for forget to aneti ni na. Me pacho you. Okay. Let us say. Hello, we didn't baby free.
Hello. We didn't be free. But your family friend did that view. Me first of all, Katanga. Yo, that be your young quay. But your family Reverend David. Reverend Etie who walk Kasani Etie na yemfo before from. Ma, me pacho, yamin show pa na me pese me ka asem kakre bi e wo program na we no. Eye abayewa no. Se na wari begina efrini mami. Na wari nsu begu a efrini mami. Use asema efo kana sipiti bi se baby a abayewa no ene onu ni mami no bibi akwose wa e wo se omuyi ni pie. Na eduabo in fact nya na on be this kind of board that obe so akwo so for no mo. Na so for jo so wan say ya there is a yene mami e di ni din be kwa ko gotem. Na efo wo see efo show. Na tade na okofri ye no na etiaka. No kwasam enu nti nyame ya dom wa branda ye beto ano yenko afoforo so di ni ba bia free. Hello, we didn't baby free. Hello. We didn't baby free ni enko. But you me free as one. Okay, yes you. Oma again say. Hello. Oma again say. Boy na bi sia phone ni and so mo go family so. Me da se papa me so wo frana wama mu TV satana na radio no ekọ from my we didn't baby free. Hello. We didn't baby free yankwa. Me di podcast is that you can say Accra. Okay, yankwa. Me pa cho ba no nka no kwesa be ma mo ska di da bia be kwa koda mu no ase wo ne wada. Enti oba no nka no kure. Se wo agime na ne sa ba kum ye nim enti oba no nim nyansa bye bye. Me da se papa we didn't baby free. Hello. Yankwa. Minyaso. Me pa cho kasa yeti o. Man ba show. Case no, the here me pa enklana enkram yimi no ha madawro ma mislemo asam de edika na baya no ya klabone abande wa klabone pa efene nchubosi akọ. Yo, and you was Yakunyame and Shaya Dase. Was Maa Akos, please do serious research about this issue because we don't know who is speaking the truth. Here, Nyame Pa, and see your bay investigation. Ma'am, enjoying your program a lot and learning from it. Maybe the good Lord, and may the good Lord bless you. Nyame and Shao Papa. Was Jani you from Dunko Fin? Oh, may the Lord be with you. Nyame and Shao Pa. Na mamenken kai we ya bese ye wie ye interview na bese befa course ni bi aka Maa Akos. Okay, was the guy should be very serious in his life or no so messenger or de aba enono ye da se yenko na ye yenko din ko wetie for ye twa ye nwamba ye bese yakwa homa ne so biem enu nti wodi atwa me sese ya me wie interview ya ni assign ne modi nkomo biem meme na me mo ha yenya. Okay, ene yakonya dua na ene ye onya dua he ba center. Okay. Ya de nchi abe mo bibia fishia pansoronko ene awie e de abanya bia heba center for aso ye eho na wo pedra ebetimi aboa na asiesia mo atridi yare ase etimi etu na honam ya hotutuo de ekoso nipadua num ne wedie num a etete wo eha obiara ase betimi etu de ama ode a enya dua heba misha na unya so benum bie na no na betimi aboa wo na ayo ho adwuma asiesie wo ntem na ma ho de mapa ho de foforo atimi asan aba wo nipadua mu ntem para so ede ama wo e wa brabo mu na ne yansa na mekwa asem no so no hye no se yeba no nyadua heba misha ne nyadua heba center for ndro biara na se wo kɔ drugstore pharmacy heba shop sis chemical shop bebi etu aduro bebi etu ndro nyina aton no won sa betimi akabi e wo biaye biara aye drugstore pharmacy heba shop lances chemical shop bebi biara etu aduro bia no bowura ho a won sa betimi akabi e wo ho emposha no se se wo person frɛ yen na no nyadua heba center for timi twetwe nkomo ebi aduro ni bi na wo pɛ bi atimi atɔ anase wo pɛ bi atu akɔtɔ ho a Jisana maina frɛ anampo sɛ yare bi na wo widie mu yare bi atena wo so akyɛ yare bi atete wakyɛ
upedu anu mo betimi aboa na tu ase e de ama wo de a na gina mai na frɛ ne no ntimi twetwe enkomo me so ye na ma ye didi adwuma no 0270 417 669 0270 417 669 so friend ye dua ye ba center for abri biara na ye beje ofeso onuadofo a wotem nkasa abre ya na hunamu ya wo ya hunam tutu papa hunam hyehyewa ma ojo hu anju ho hwe ya enye obi so ho no ma asede wodagya ma na asesebe asede a ye hwe nsuohye bi ade agu no so no ɔte sɛ bibi da wɔ ne widie mu de bibi da ɛwɔ ne nipadua mu onadɔfo a wote menka ɛyɛ how na abɛtena nipadua no so mesoro ɛmfa nkwankɔhyɛ fie ɛmfa nkɔhyɛ obi ɛmfa nkɔhyɛ sɛbe bɛyifuo biara na mo hwɛ sɛ wobɛnya adupa a wobɛtumi anom na kɔyi so haw no ɛde afiri hɔnom ɛde ama wɔ ɛne wɔ na honam hyehye wo honam yɛ wo ya wodwo ho anje wote sɛ honam yɛ ɔbasa abasa ɛna ime kamfo adura yɛfrɛ no nyadua ha ɛba mehyɛ ɛde ama wo sɛ pebinom na ɛmbɔ nipadua no siesie nipadua no na ɛno na ɛde ahoɔden soronko brewo na afi nso mo atimi ade ho ade afiri nyarewa kese ne yarewa nketenkete nyinara ho de bia na meka kye se aduro baji wa eno ane atrema ana afi nso nuadofo bo mo adian sa bre bia so fikete so na sabe wo pagya ho saba ako na pagya baako na utimi tisi pa na sabe wo da nyame ase wia no akai so banum nyadua ba me sha abre bia no etimi boabo ho bantam para so entena se ma menka se me de menyare enti won se menum aduro da bida abre bia na eso tinum aduro na aduro no bo ho ban na esiesie wo ema yare ne mansa ema yare ne metete ema yare ne mebu mfa so anso no akase mu yanka abre bia no maduro na mo ho ban na ensiesie wo mfansie mapa eye ansa na yare bi atimi aba de bia meka so wo na so bo ho ban na siesie wo ye ya so bi krampo na sabi oba be ye obone yare bi mpo na eba ni pedua so yare bi na eba bowuro ni pedua mu a enam sa wo no madupa na siesie wo na bo ho ban nti no yare no entimi ma meche wo ento wonom na nti abre bia no behia so ba no madura ye friend nyadua ha eba mesha na etimi aboa wa siesie wo ye papa na mo a wo de nsam no etimi akosoro even sabre wo ye obi akokata so wo ntimi na anokwasem se yare ba ko ase chewa e ma utimi bre pa ye wo nam ba ko pa so ye yare a ye fe no 3D yare a na malaria fever se yare we yare ba ko unu adofo se ba video ma na so ni padua so a e ma bre ye papa ubon sa fe utisi kete so se okoda afe bon sa obunkam fa so na wo bre afe bon sa na wo nani nyina hu pesa wo dia ma han se nso wato hu dia aye enso bia wo adwuma mu krampo na wo da afe bon sa otika mu kofie no na wo da afe ko duru fie no wadi dia wi anya nsupa bia gu ho esanka utimi dwo ho okete so no afe na wonani nyina na ayera ubetimi apro kete so sa na mfifire pramo na ho mete afe wo me krampo asensu so papa onuadofo otimi ka so ha wo nyina ya de a ebre ni padua na se etiti ni padua no uyo bia wontimi na amsra ko pa adura ye fa nyadua ha ba amsha na nonom na be boa wasiesi abo ho ban ebe yare akase ne yare nketo nyina afiri ni padua num ama ho so atimi atɔ sabri na ewutimi nkan anam se wo ho no adwumadi a wudi nti abre bia bonsena se waye mre waye bete utimi kwa adwuma ba na afi na nakora ho aye den utimi so honam tutu wudi emu ye oya papa ene so padu a wono ma ebetimi aboa mu aye kama na pensi ya obi e wodi paduanum ebre bia woti woni paduan so wa bra wo ye ho hwe enye ye no so obeti upese osanya hoade wofro esan de kwa adwuma ye the next day dia anase da fofra hwe se oba no maduru wa bra okoda na aduru so utimi nya binom no aye adura ye fra no nyadua ha ba mesha nyadua ha ba mesha eno ne adura wonya binom ebetimi aboa wo na siesie ma bra wa bra bebrebe ama honam ye wo ya honam tutu wo no ne nyina atimi afiri so akwa ama ho so atimi atɔ ene ko drugstore ne pharmacy eba shop Lances chemical shop bebi etu aduru bebi etu ndo nyina atɔ no na kwaji wa adura ye fra no nyadua ha ba mesha na atimi aboa wo asiesie wo ebe mu ahoɔden nsam na atimi akɔsoro yare ne amanye bi eba di peduan so ne de woni peduan mu no atu ase ede ama wo ye na ma no 0270 417 669 0270 417 669 abra be frenya dua ba center for ye beje ofeso onuadofo otimi nkasa abre wuntimi enidi anam
wayɛ bojo wayɛ bɛtɛ wayɛ mmerɛ papaapa ɛne aduane biara pampan koraa tu fa wo so a na ɔbɔ wo te na ɔbɔ nyina ɛfono wogya wo ho angye wo hwea na ɛnyɛ yi ɛne so wobɛtumi adidi no watumi adidi yi a na ɛgyina wapɔmuden no wahoɔden nsɛm so nti yɛ na ɛwu yɛ obi a wontumi ɛnidi anokwasɛm sɛ nipa nso sɛ wontumi nidi a ɛbɔ nipadua no fam papaapa na woyɛ obi a wotumi didi na atumi nom nsuo yie na afei na wodwo nso nso yie na boa ma wotumi nso ɛda no ɛnyɛ adeɛ sɛ yareɛ basa bɛtumi akye nipadua no ɛno nti aberɛ bia wɔ hɔ nom ahwɛ sɛ wobɛnom aduru a ɛbɛte w'anum na da bia meka sɛ yareɛ baako a ɛtumi teetee nipa ɛma w'anum ntumi nya wo dɛ ebia na nduru a wotumi sɛ wodidi paa nanso anɔpɛ sɔre yɛ no anokwasɛm nie w'anum yɛ onwonwono wohu de abɛbɔ afa w'anum wohu de abɛbɔ afa nipadua so ama no akɔba saa nanso ɛdɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ sɛ ɛtiri di yareɛ nsunsuansoɔ baako nso no ntɛnɛ wɔ hɔ no w'anum ayɛ nwono afei bu nsena wotete ntasuo basa a wɔtem sɛ ɔbɔ nyinaa fron aduane bi abɛdi bia no na wɔ fiɛfiɛ onuadɔfo a wɔtem nka kɔpɛ aduru a yɛfrɛ no nyadua hɛba mehyɛ na nonom bi na ɛbɛtumi aboa papaapa ho ho asisi wo ho so afɔmene mu ayɛ nwono yɛ a wontumi mene ntasuo wontumi nom nso wontumi nidi no ne nyinaa bɛfiri ɔnom afei w'anum bɛtɔ so ama watumi anya aduane pa adi ma afei nso woasa nkwan ate dɛ ma afei nso nneɔma atumi akɔnkan de ama wo onuadɔfo a wotem nka bɔ mmɔden sɛ ne wobɛpɛ aduru a yɛfrɛ no nyadua hɛba mehyɛ na nonom a atumi aboa asiesie o ma nneɔma nyinaa nso atumi akɔnkan de ama wo afei kɔdra so ne pharmacy yɛba shop nsa bɛtumi aka bi na deɛ mene so de ama wɔ no ɛyɛ aduru ɛfrɛ no ask ɛfɛba capsules ɛne wopɛ sɛ wonom aduru ɛbɛtumi aboa asɔpɔto immune system no magye no awɔ bi na ayɛ adwuma na afei na ama wo nipadua kɔ ne nyinaa atumi ayɛ no adwuma sɛdeɛ sɛ ɛne sɛdeɛ fata no a kae sɛ wobanom aduru ɛfrɛ no ask ɛfɛba capsules obi wɔ hɔ nom anokwasɛm sɛ immune system no ayɛ mmerɛnti wobɛhwɛ na ɔyɛ bɛrima akora anokwasɛm sɛ ɔba no nsansa bɛgu ne bɛrima ho ɔsɛ bɛrima mu hyehye no ɛmu yɛ no yɛmu tumi ka no dwee bɛrima apabɔ no sɛ nsuo pram no nsuo tumi firi ne bɛrima mu ba saa ɔhyɛ box anaasɛ nika ɛnkyɛna no nyinaa afɔ bɛrima ne wodwo nso a na ɛmu apae mmienu na ɛmu yɛ ɔyɛ na ɛmu hyehyew no kɔpɛ aduru a yɛfrɛ no ask ɛfɛba capsules no anonom na abrɛ bɛnom saa aduru wei no mɛse bɛrima ɛbɛdu akagyina mu ɛbɛsiesie koraa te sɛ akwara foforɔ anokwasɛm sɛ bɛrima wayɛ nam so wɔ mpam bɛrima de bia meka sɛ mɛrima yɛ na deɛ ntumi mɛyɛ adwuma bebree anaasɛ ntumi yɛmbɔ adwuma dodoɔ no nso wɔ mpa so no dodoɔ no nso kɔyɛ sɛ ebia no ɔhaw ne nkekawa bi aba wo nipadua mu anaasɛ bɛrima wɔ hɔ no ma na sɛmi system no ayɛ mmerɛnti wɔ hɔ no atumi sɛ na nsa sɛ bɛgu bɛrima ho ɔbɛrima mu yɛ ɔyɛ na ɔbɛrima mu kekawa bɛrima bɛyɛ dɛn ɛna watumi nya wofama ne ɔbɛyɛtumi de akyia ma no ɛye ɛne sɛ ɔnom aduru ma no yi saa nneɔma no nyinaa de firi hɔnom ɛde ma wo a ɛne ɛbɛma watumi abɔ adwuma ɛsan aboa ma wo sɛbi wate nka ɛsan ɛba bɛrima bi wɔ sɛm deɛ mene ɔbɛhyia gye sɛ na wɔtwe ansa na manya atenka daabi da nonom aduru ɛfrɛ no ask ɛfɛba capsules ɛwɔ mu atenka no asan aba na wɔabɔ adwuma bio ame ama mo ɔpeafo ɛyɛ aduru ɛfrɛ no ask ɛfɛba capsules ɛna bɛrima no nom a ɛbɛboa di w'asɛm asiesie wɔ ama w'ahoɔden nsɛm no atumi akɔ soro saa nso no na ɛwu yɛ ɔbaa ɛnam sɛ bia immune system no ayɛ mmerɛnti ɛna bɛhwɛ no a ɔbaa bi wɔ hɔ no kwasɛm sɛ ɔno ka ne nɛte nanso wei da ha na wei ada ha ɛnam sɛ atenka no ɛnni hɔnom ɛwɔ de widie mu wɔso ne bɛrima hyia yɛ nko a na ɛte ɛnam keka no ɔhaw bi aba wo nipadua mu nti bɛhwɛ no ɔbaa ɛsanka sɛ ɔne bɛrima akɔ mpa so a ɔma bɛrima no ne gye no ɔne bɛrima no kwan po hyia sɛ wontimi koraa obu abɔsi no wɔ kekam dede wɔbɛyɛ no wɔhwɛ bɛka sɛ ɔne no kurukura na ɛko nanso na mɔhaw aba wahemfie hɔnom no abua na nsuo gugu wowɔ hɔnom anaasɛ sɛbe wɔase kekaw ɛnoma bia piepie firi nneɔma bia wo ho ama nka bɔne bi aba ho no ɔbaa bi ɔkurabu ne nsa wie ɛno akyi no na afei no akɔakɔyɛ asɛm kɛseɛ nsuo bɛgugu no na ɛde nka bɔne bi aba no ho saa mesuro me nuaba a wote me nka yɛno nom aduro a yɛfrɛ no keyɛngye ɛba capsules na saa aduro wei no ɛboa yɛ siesie papaapa na aduro nso a bɛrima timi nom na ɔbaa nso timi nom pa ɛboa ɛma yɛawaresɛm ne yɛ nneɔma nyinaa timi si so kɔnkan de ma yɛn no ɛyɛ aduro ɛfrɛ no ask ɛfɛba capsules ask ɛfɛba capsules wonom bi a ɛbɛboa wɔ ɛnɛ wode ɔbɔwuru adrastore ne pharmacy yɛba shop Lances chemical shop biara wo nsa bɛtumi aka saa aduro bi na ɛbɛboa wo asiesie yɛne ma mede ma wɔ ne asɔre soɔ no aberɛ bia no frɛ nya yɛne wobɛtwetwe nkɔmmɔ ɛyɛ 0270 417 669 0270 417 669 Nyadua ba center bre bia ne no twetwe nkɔmmɔ yɛda se me nua bɛma sɛ ɔde akwanyadua herbal center na yakɔgye enupa ɛfiri hɔ aba na yɛnsan kɔ ahoma ne so na
yɛne afrɛfoɔ ni nkɔmmɔ kakra bi 0322498035 0322498036 0322498037 and 0243114497 yatamo within the baby free. Hello, within the baby free. Mpacho madam wase na juma pa mo ye boy. Oye nya say ye shekeke e mo ye sha de fi mo bebre. Sister no e fo ne yire no. So the dia ko fia ko kan chene mama ni sister no mo support no na wono so nya bote nipa na oye program krampo won fele no won so no. Na e so wo yi na ho de ni nya ati ha mutano e be ye di ma na wade obeware no. E se yan fa ware sem ko fi ntentem sa madam wase. Yes, when that's a pa, we didn't baby free. We are kafra went to me and you say Maa Akos. What the lady is saying is not true, crab. One also at the our free body say abaya no. Hello, we didn't baby free. Hello. We didn't baby free. I'm a cassette talking to okay, yes, you. I have to tell you, oh, your mother is one person taking consider. Me that's a papa on also the hour. Went to me and you not so cry, young quay. Hello, we didn't baby free. Hello, Mama. Good afternoon. Good afternoon. Oh, but I'm from Maa Akos here. Name, young quay. But show me the person me no didn't come up with the person who number me free. Me bacha wo hwa tie kwapem se ebewie me de number ne beto dwa na wa freso. Hello. Hello, we didn't baby free. Oh, good afternoon. Good afternoon. Araba yankwa. When I saw I said the rest of the movie show me you pa here we pa or kind of credit. Any new chance on. No nti ne asenya me yadoma ebena damuntie ya di secret ni nyina ba. Me paso ma tiba mama ko me so me no won ko na ma ben na me ti ko so na tie me de number ne beto dwa sisi ana wafa me da se pa wantimi enyina so yankwan na the legend I want we didn't baby free mama try talk kra anti what from was say because friend ja okay was say yankwa let us face the fact the bia sago for the for the troubles. The baby was a ball get from no just na kobeta so ni jeje no fefe akwa ni ma se kaka motivation e ti be cha furu kaka and of and for am for move you the beka no nyame ensha papa de demosie na fe ye makwan ama the legend wono so ababa trase agodie mu akonfo no papa bi na ye de agodie mu nsam so e de asom me di Maa Akos nyame ya adom adwada ho story brada na je se secret no a e hye wono tensa ena feyefo ya yiri nyina apie dia mama na mo amu behunu e wo na be kire di odifo ene di odibem ya be senhia Akoma edansio na yetimidiatina odre Akoma edansio na yetimidiatina odo Akoma ejo Akoma ejo Best music. I love the music. Akoma FM 87.9. We've station Akoma 87.9 FM, and the biggest ever health walk ever, and was Santiman